asɛmpa no so. Yes. Obi kaka kyerɛ sɛ adekyiri sɛ yɛyɛ de ɔsomayɛ no adwuma. Oh yes. Na ebi bɛba a nipa nya ahoɔden bi paa ɛmfa nyɛ biribiara wɔ asase so. True Faith Church International yɛwɔ Sokoban Wood Village ɛna anɔpa yi modɔfo otie nka ɛwɔ adwuma mu. Ɛde nsɛm bi akyerɛw sɛ wɔnkɔ asɔre a pa asɔre kɔ. Yes. Lase a wotutu nyame so mu ase paserɛ wosi a mo ani mmere. Ebi sɛ adeɛ sɛ nyinaa no na onipa da sɛ ni ɔnkɔ mfie ɛsɔɔte. Na ɔnkɔ mfie so ɛsɔɔte no nso no na wɔbɛn amena ano. Nyame so yɛ ɛho wɔ mpasoɔ bebree. Gyeme so amen. Amen. Ɔbɛbi anim asɛm otu yɛn mfo. Sɛ wɔnkɔ wiase nyinaa nkodi asɛmpa no ho adanseɛ ɛnkyerɛ nipa. Nti message wei na yɛka no ɛsa kɔ wiase nyinaa paa. Yɛmpirikyiri bu owurɛ so wɔhwɛ. Amerika anamɛboa paa. German, Austria, Hong Kong, yes. Sep Contombra, Babia, praise God. Amen. Nti medafo a wɔte nka wɔ fi mu no. Mercy apacho bebree sɛ fa waso fa bebree a yɛne ɔbɛkyɛ Awurade ahyɛ. Yes. Ɛnɛ message a yɛde ba no yɛato din sɛ nipa bonyaefoɔ kae da bi. Yes. Gyeme so amen. Amen. Nipa bonyaefoɔ kae da bi. Oh yes. Ungrateful person. Bonyae. Ungrateful person. Oh yes. Ɛyade a ɛkɔ so nipa bebree abrabɔ paa. Tini. Bɛnia yɛ sɛ mo nti. Obese papa yɛ kura wo ne bi. Praise God. Amen. Bɛnia yɛ nti. Papa yɛ kura wo ne bi. Obese bɛnia yɛ nti no. Asɔre kura no. Wajai. Ɔnsu nyame bi. Kɔsu bɛ pan a ɔfa so bu asɔfo no paa ne asɔre no na ne maame anane papa wu yɛ ne kuru yare owuo mu kura ɛka bi bɛ da ne so na ɔpɛ mua bi afiri asɔre no hɔ asɔre no amoa no nti nyame so wajai ɔni ayɛ ntia praise God. Amen. Bɛnia yɛ nti ebi sɛ asase wɔ so sɛ ɔbɛbɔ nipa da sɛ ni kɔrɔkɔ akɔtɔ apɔnkye wɔn mma ntam wɔ ne bɛnkye na wɔtwa sra ma n'ahoɛ otu baabi na ne kɔn do wɔ kuna de awe bɛnia yɛ nti wade mfa nipa bɔ ne nkyɛ. Amen. Bɛnia yɛ nti ebi sɛ ɔno ankasa paa bɛfiri nipa mu evangelist asɛm na anɔpa yi wɔn kɔnkɔn ne abɛka no na fɔm o kɔnkɔn na fɔ ano ɔden sɛ ɔbɛbɔ nipa dɛ sɛ no kɔyɛ bɛrima a ɔbɛka sɛ fɛrɛ mama obi yɛ wɔn ti ɔbaa bi ti awade ase wɔde bɛrima no bi o bɛrima no mpɛ n'anim kura because those days ɔbaa bi so bɛrima no paa tɔn nso awi ata so sɛ you do me I do you. Yes. Everybody did now be who am I? Now be India. Now, the Papiada. Bonya ya home ever better Mudiano. Yes. We can say to them. From one country, oh yes. Now Papa in check. Amen. Now, you can't be near your prophet.
yɛ ka sɛ describe a yɛbɛnya emu mpato bebree ebi a wayɛ adeɛ ama no na n'ani ansɔ na wɔn na ho ase oyibonyaayɛ fo gyeme so amen yɛka sɛ bi ebonyaayɛ ni a ebi a ɔnum aseda tumi hyɛ so oyibonyaayɛ fo gyeme so amen yɛka sɛ bi ebonyaayɛ ni a nipakyɛ ebi a bebi ada wɔsra deɛ sɛdeɛ mɛka ɔte aseɛ bebi ada wɔsra deɛ sɛ ne sorosoro na wɔyɛ adwuma bebi a wɔsra deɛ firi obi hɔ ɔno na deɛ nkɔ obi hɔ gyeme so amen yɛka sɛ obi ebonyaayɛ ni a ebi nso sɛ obi a nipakyɛ bebree ɔpaade a ama ɔboa pa ɛyɛ no sɛ wɔpɛ wasɛm ɔtɔ onyadeɛ ne wura firi tu na watene hɔ ehia bibi mu a ɛna otu anamɔ pretende ɛba wɔ nkyɛn obonyaayɛ fo peke waka ebi a ɔto saa sakrawade nane mfa nipa bɔ ne nkyɛn ebi a na laasia a yɛwura mu no ɛtɔmpo saa nea yɛbobɔ so yi na wɔsɛ supa yi bi 2024 yi sakrawade ebi sɛ saa bɔnɛ ahohoro wɔ no ɛyɛ wɔn baako a ɔwɔ ebire no bɔnsɛm adi abɛtɛntɛn nipa bi mu na awɔwɔsɛm no hyɛ esi nipa bebree nhyia kwan bɔnɛ yɛ no nti paa na ɔkawo na tɔka ɛda ma aberante sɛ wɔn ntwi sɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛnya aduane adie ɛnyɛ bi ahwɛ ne family ɔno no gye kaa no ɛnyɛ ne sika na ɔde tɔ wɔn ti etu abere mu koraa ne ɔkɔ sukuu etu abere mu ɔsɛ nkɔtɔ no mu asɛ ɔmfa no ɔde kɔpɛ didididi ɛnyɛ ɔna tɔɔyɛ ohyia no no afɔ ɔfa load butu ni nyinaa ɛnneɛma ne nkɔ hɔ na mɛtini no ɛfɔ so de ne kotoka yi wɔ mmea butu no so na nsa pɛ kaa no na ayɛ sɛ yɛka no sɛ yɛtɔ ɛbɛyɛ sɛ 23 years enti sɛ kawa na no hwɛ kwan a dabani no de ne kaa no aba so a ɔde kaa no me ana metɔɔyɛ ɛnti hɔ ɛtete kura abɔ maa nipa hɔ boni ayɛ na yi yɛ baako no ɔmɔden kɔ bɔ ne nkyɛn na nɔpa yi nyame ba mɛdɔfo a wotie me drama na nipa bebree enya mmoa na ɔmo chances aborɔfo nyinaa yɛ asɛm a anɔpa yi awurade sɛ mɛ na ɔbɛka no nti sɛ wotie me tie pie na sakra firi nneɛma no bu ebi sɛ ɛyɛ ewia sɛ wɔyɛ baako a ne kɔlba ne nyinaa no etu seetan sɛ ɛbɛyɛ a ɔdɔ ɛbɛfiri nipa mu gyeme so amen na bɔnee na yɛka ho asɛm no ɔwɔ bɛdɔfo ebu ahodoɔ mmienu paa yɛwɔ nipa ne nipa ntam deɛ ɛna ɛwɔ nipa ne onyankopɔn nso ntam deɛ yɛbɛka mmienu ho asɛm nhyɛnka yɛ osiri amen esan sɛ saa wɔn wɔ yi aba asase wɔ so na awurawura nipa pii mu nti no otu ne bɔ nyankopɔn aka ho asɛm de akyerɛ na ɛyɛ nkɔmhyɛ peter no mpae so ɛna nkɔnkɔn nam peter no nso kato hɔ nti bonyaa no ɛwɔ asɔfoɔ biri mu ɛwɔ adiifoɔ biri mu ɛwɔ asapatafoɔ biri mu ɛwɔ nsɔrɔma biri mu hallelujah amen ɛtete mma bebree mu ɛna ɛtete mmarima bebree mu adom no ti afa wiase nyinaa ɛdi sɛ wotie me na woamɔ mpaeɛ yie na sɛ ɔbɔnyɛ yɛ ho huhu yi ebi bɛtena mu a medɔfo adeɛ bia no ɔnom a wode wo nsa kasa no ɔyi a ɛbɛwie nkonimdie da onipa gu asa na obi a ɔbɔnyɛ wɔ mu tiri mu bia nso ɛntumi nkɔ nyankopɔn nkyɛn
sɛ ɛyɛ satanic spirit a ɛbɛtena mu a adeɛ biara a woyɛ biara no ɛnyɛ papa wonim sɛ obi a yɛ bɔnyɛ nyɛ biara no ɛnyɛ bra no nipa bɔnyɛ ɛfɔ kae da bi message no no uncritical person kae da bi ɛnɛ awurade tumi aboa wode yɛnhwɛ nkɔmhyɛ sɛdeɛ mesi bi nti no 2 Timothy chapter 3 verse number 1 kenkameɛ bɔ nipapɔne afɔ kae da bi 2 Timothy chapter 3 verse number 1 yɛhwɛ nkɔmhyɛ no Timothy nwoma ɛtɔ so wei no wakyerɛ sɛ yɛku mmiɛnsa yɛnkɔ mu a ɛbaafo no yɛnkɔ wɔse ama no huru berɛ tufu tuɛ ama no huru berɛ yes ɛsi na huru yɛn sɛ ɛtwɛlɛ bɔ nyankopɔn sɛ onipa kasani biada a wotie ma no pɛi sɛ ɔyɛ ɔbaa sɛ ɔyɛ bɛrima pɛnti ababaawa wade asɛm sɛ menka nkyɛw sɛ ɛsi huru yɛn sɛ yɛn sɛ ɛne ɛdi akyire no no ɛnɛ a ɛdi akyire no no ɛmmerɛ mu yɛ bie bɛba ɛmmerɛ a ɛmu apere bɛyɛ deɛ bɛba we are living in the end time nkyirima a yɛba wiase wɔ nipa nkyɛwo na mo yɛmfa nyamesom papa bɛyɛ bra yɛn generation wey plan na yɛ west I'm telling you ahokyere a ano apɛn ɛna aba wiase papapapapapa hallelujah amen ɛnna mpɛsɛ hɔn na sɛ hɔn na sɛ nufɔ tɔ no ɛbɛrɛbɛrɛ odi ahotɔ no obiara sɛ bɔkyerɛ no ɛna ɛna ɔkura nso yes because yɛapɛ awurade ahyɛ paa yɛmɛ so amen yɛ awurade asɛm sɛ na wɔn wei sɛ ɔsɛ wei sɛ ɛnyɛ di akyire mu no ɛnɛ a ɛdi akyire mu no ɛmuna mu yɛ biri bɛba ɛbira a ɛmu apere bɛba yes because lẹ́sìn tó no wàjọ sá yẹsẹ efusẹ enipa bɛyɛ ahopɛfoɔ sɛ ɛsase wei so wiase wei pɛm a yɛtumi a obi ɛpɛ no aba obi evangelist whatever ɔsɔmɔ wɔ America wɔ US nsɛsɛ nyame asɛm a ɔyɛ teɛ no mu sɛ evangelist ɔbɛpikyia ma nipa sakra wɔ ma dua firi pane ho no wɔde bɛtɛ ma no na US na ɔkɔdi paa apɛ sika ɛdɛ bàtɛ tɔ kaa asisi adan atena yes hallelujah amen ɛnyɛ bɔnni o ɛnyɛ bɔnni na nkupɔ na etumi pie saa akɔ ano bɛrɛ ama wɔadwene na ɔkuta ne nyinaa no yɛ nyame de ahyɛ wɔn nsa no ma ɛno no nyɛ one thing in your life. Tẹ̀wọ̀dé sọ́mu tiẹ̀ pẹ̀ sẹ́. Yẹ wúri wẹ̀ sẹ́ ẹ̀mí ẹ̀dí ẹ̀sìn mi nínú ẹ̀dí ẹ̀sìn mi nínú nípa bẹ́yà ahopẹ́fọ́ nípa bẹ́yà ahopẹ́fọ́ yẹ́s sikapẹ́fọ́ sikapẹ́fọ́ hallelujah amen sikapẹ́fọ́ ó lè sikapẹ́fọ́ ẹ̀yẹ́ ọ̀rọ̀ asẹ́mi yẹ ká wọ́n ní bẹ̀rẹ̀ ahopẹ́fọ́ sikapẹ́fọ́ ẹ̀yẹ́ sikapẹ́fọ́ sikapẹ́fọ́ ahọ́wọ́fọ́ hallelujah amen ahọ́wọ́ sikapẹ́fọ́ nanu ya ama ebi akɔ kari mu koko kari baasi pro owuma bugi owuma akɔkora akɔ kari koko kura se n'afa bena ne nso ɔfa ne nsa yɛ adwuma na ɔfa kyi owuma yi ne wɔkyi ne kɔ ne wɔpi ne kɔ ne wɔagye wɔn kɔ sika kyerɛ bɔ ne ɛsɛ pɛ nipa atwi mu no ɛfɛ ne tɔ ne fɛ ewu no emu nsɛm yɛ bebree papapapa ɔbɛ tisi a ɛyɛ abato afɛ na sɛ o tie mɛ. Na mepatɛ obi abɔ paa ebi no wakasa ɛwɔ fɔn so anaasɛ mepatɛ na mu adi nsawosoɔ sɛ kɔmbia so kɔpɛ obi nfɔm megya abra na ɔmɔ sika mepatɛ ntumi asakrawa de kɔmbia so kɔpɛ akwada a otua no fɔ no bra kɔmbia so kɔpɛ mepatɛ nipa bra na yɛ wɔn nyɛ rɛtɔs na mema wɔn sika mpɔmpɔm a mepatɛ bebree emogya mu oduru etuhwɛ yie paa. Na wọn kuta na mọ no akonya apopro ɛwɔ gye nyankopɔ ne sikani printi papapapa ehudie basabasa 2024 wei ɛyɛ very dangerous mepatɛ wia ɛwɔ ghana wàdí asam sɛ sɛnsɛ ɛbɛrɛ yɛ wɔn yɛ bɛbɔ ne now we are living the end time nti ɛbɛ yɛ sikapɛfoɔ yes ɛni ahohoahoafoɔ ahansanfoɔ abusɛnkafoɔ awofoɔ apam hɔ asɔm
asɔdenfoɔ awofoɔ asɛm mba wɔ asɔdenfoɔ bonyɛfoɔ hallelujah amen sɛmɛsɛ no mato di sɛ nipa bonyɛfo ayɛbi bonyɛ ungrateful person kaibira bi atwam sɛdeɛ no abrabɔteɛ na ne nyankopɔn pɛgye wabɛdu mpɛmpɛnsuo yi yɛpɛ nyame asɛm so kora no aboafu ungrateful person ɛyɛ honhom baako a mese abɛpɛntɛ nipa mu na sɛdeɛ ɛdi nipa mu dɛm no na because of that thing no aboafu nipa bebree chances because obi a ni obi a nipa na wotu wei na nyame ato nsɛm wotu bae na wode sika ma obi sɛ ɔmɛsi ɔmo ma me na wɔtwitwa pictures bi akyerɛ wo bae wode sɛ wobɛda wobɛda deɛ ne baeɛ a bɛpakyɛw ɛdɛsɛ panosukɔ yɛ ntu pakyɛw bɛgye nipa no bio boniaɛ paa ɛsɛ lɔtɔ wɔse ahantanfoɔ abusankafoɔ abususankafoɔ awofo asɛm wɔ asoɔdenfoɔ boniayɛfoɔ ɛna bibi ho ntima wɔ gyeme so amen boniayɛfoɔ ungrateful person wɔse ɛbrɛ ne ɛkɔ awiei a sɛ yesu kristo ma yɛ ɛtɔ so wonu no ɛduru a nnipa bɛyɛ bonyayɛfoɔ sɛ wɔyɛ adeɛ ma obi ne nipa n'ani ansɔ na wɔana waseɛ na wɔsa ne nam akyerɛkyerɛ sɛ wɔkyerɛ afoforɔ bonyayɛ wɔdwuma a woyɛ yi wotu nnipa ho nti ana akɔfa akora bi ɛne bɛtena wo nkyɛn sɛ wobɛma no abɛka korɔ na wasusɔ mu ɛwɔ adwuma no a woyɛ yɛnya ɛsɛ sɛ woyɛ ma akɔda no nyinaa na woyɛ bɛrɛ wi aseɛ akora no kɔ sɛw akyerɛ n'awofoɔ akyerɛ mpɛtɛ mu wɔn a mɔteɛ no efi a wotum abɔfra no sɛw ama nnɛ wɔgye tombɔne a mekasa yi no ɛnam so ama wɔpam akora no afiri wo nkyɛn nti agye wo yawudie bi wɔ akoma sɛ adwuma no ɛwɔ adwuma memfa korɔ bia adu nea mɛtena sɔ na no na mebrɛ a yɛyɛ a na matoto na mpo mɛbrɛ sɛ awurade nam obi so afa wo pɛi na wadu mpɛmpɛnsuo bi a bɛbatɔ bebree ɛyɛ a ɛma worɔ mfie na awurade asɛm kasa tia boniayɛ paa awurade asɛm kasa tia boniayɛ yɛnti watɔkɔ ɛnso asɛ no watɔ sɛ wɔsi boniayɛfoɔ wɔn a bibi a wɔntoma wɔn a bibi a wɔntoma wɔn a wɔni dɔ apamsɛfoɔ ɛsɛgubɔfoɔ wɔn a wɔhyɛ wɔn akɔnɔ so wɔn a wɔyɛ yɛrɛ wɔhyɛ wɔn akɔnɔ so wɔnso amen boniayɛ etumadi kaka kyɛw sɛ wɔkasa obi yɛ boniayɛfoɔ a ne nkyekyɛ mu yɛ bebree wɔyɛ nibrɛfoɔ nipa boniayɛfoɔ bi a n'ani brɛ bradeɛ adeɛ bi a bɛyɛ ma no bia nso n'ani awurade mfa nipa bɔ ne nkyɛn amen nipa boniayɛfoɔ bi a ɛne wɔ nipa bɛsɛmni a baabi a wɔsradeɛ baabi a wɔpɛgye ɛna ɔmam hɔ yi n'ani nsa hwee awurade mfa nipa bɔ ne nkyɛn amen kɛsɛ obi yɛ boniayɛfoɔ a mepakyɛw ntia mu yɛ ɛyɛ ɛdɔɔso bebree na awurade asɛm ɛkasa tia awurade asɛm kasa tia ɛti sɛ dɛm ne kaka kyɛw sɛ boniayɛ agu ahodoɔ mmienu nnipa ɛne onyankopɔn ntam yɛ baako ɛne onipa nso ntam yɛ baako yɛfa no baako deɛ ne ka ke nnipa ne onyankopɔn ntam yɛ na ne mfa nipa bɔ ne nkyɛn amen ebi ba bi aho ya na nipa wuri sɛ onyankopɔn ɛyɛ biribi ama yɛn because yɛwuri sɛ onyankopɔn nsɛm nhyira no ɛyɛ taa ɛyɛ fie ana mɛbɔ aha na maka nsom wɔbɛsɛ billions of dollars billions of cities billions of pounds hallelujah amen yɛka onyankopɔn nsɛm nhyira ɛnyɛ no nko a nyinkyɛre koraa no ɛyɛ sɛ
nipa da sani wo nyina te na ahode ya di ho ewe mbie sakase hallelujah amen the kind of people some shira na me pacho ni abona wo pon nyama nipa wa brabo mu a e so bebre o ma me nsa enan enum enkwan de bia wo mutie wa asem hallelujah amen se wo mutie wa asem no so pacho ni sakase on so kin kai wa se awofo asem wo de be so adenfo eti mata ya mutie mi amawo ma na mo de nkura na tete ndu ba bi na o ka ho wo se ya Patoa, wọ́n so di atoa. Wọ́n nam ha. Ẹ̀mánì náà wọ́n wọ́n dùn. Ẹ̀yẹ nkọ́m ṣe yẹ dùmá. Nkura náà ọmọ ban. Efiri ete ẹ̀ ban. Saa wọ́n mu ni sẹ firimu o, sẹ nbiribiri o. Ẹ̀yẹ nkura náà bẹ tena. Eti sẹ ọba tiẹ wọ́n sẹm. Ẹyẹ sẹ tiẹ ma wa. Ẹyẹ pẹnyamia sẹ. Ẹhyẹn bi a. Ungrateful person. Nimama pepe ọmọ nyankunpọ ẹni mo kọ so bo nipa. Aso o yẹ jẹnẹ sẹsẹ wa. Ati mẹ mi wọ sẹ. Ẹyẹ nipa. Ẹmẹ awurade nyankunpọ mi wọ sẹ. Wọ́n pẹ́jú wọ́n bẹ dùn pẹ̀mpẹ̀n so. Nẹ́tẹ̀ nyankunpọ ase. Ungrateful person. Nipa kò ní ẹ̀fọ́. Káyidẹ́bi. Hallelujah. Amen. Deuteronomy mi chapter 8 verse number 10 kẹ̀kẹ́ mi nkọ. The people blood, I will see. Where shall be seen freely? Shall be seen freely. She said, I will send a bloodline a tear. Obiakwa na ajiago, I am going to see. But I won't go out with kakra. At me from one and Mino can say, what my better look must have best over 15 years. The drug program and General Juma, a purchase casa. And what my yard from no school, at my university. I'm a net will do a nursing training, will do a teacher training, will be a son of Juma upon what being a Juma. In Shabbat, as you don't open your mess of war. Don't be open your mess of war. Running very permanent, amen. What do I think I'm going to do? Before the price, that's the matter. What was I going to say? I'm sorry to me. And you are living say sana okay drum to say first na pay what is the food to me and to live on the Sunday with him and pray and come and sit down on proper morals so can we actually do now when the baby do to go and to maybe at the kata ho so we do young people I was at the power dem want to jeme so amen because na for several daddy o sorry am a pray crowd person apo tuma wo ti kele crowd I go want to wa modu o da so wa modu kra wa mo empire crowd I want to modu okay some players on the way dem say me kwata aye no me dai me ka o me fansa so some players on the way can come yanko okay so le wutie me no ka support premier ye ho your own people person compensation na me ajo abego yes ejuma ho ya me pa so be na e pa do ba so ejuma ho ya go na go so yes ya na hallelujah amen but ya se ba so so woni me ready na go papa won to me and ya se something was I if I mama be me so yes what say awade so me won nya pesi do so ma won nya pesi do so fa wona so tell me eni ba be the ATM near the patrol 31st now the patrol the people is on board so that's it I'm not sure how many board and you saw the work with more is on board the money drama o si sha ko nshade ma wo the money drama ma to mo do yare kan go bi to o sen ka panja so mo do yes hallelujah amen the mo si sha sen ka mo o ba mo wo fa transfer sa se ba Devil say, everybody, put him on your position so far. Send him on your position so far. What else will come here? The doctor will tell me, some of my tears say, what come for doors for the doors? So look, the minute we pay you, the patch of yes, so move and yes. And the cat was a moving less on it yet. I propose to play. On a perform men of Thomas and that at the draw. You also have a program will soon begin a day
osu fidie more than 300 a day by 4 ọyẹ padọfọ mẹna mi kẹsẹ aba by 4 ọyẹ padọfọ ẹna day biara osu fidie 300. Dábìlì sè àwọn àdìsẹ́ ni màá wí ìhìn ẹ̀fọ́sí dọ́sọ̀ pa. Wọ́n náà sọ̀rọ̀ tẹ́lẹ̀ yẹ fún yìí. Dọ́sọ̀ wọ́n náà sọ̀rọ̀ tẹ́lẹ̀ wà pàmpẹ́ yẹ bẹ́tẹ̀. Ẹni bí mi bẹ̀rẹ̀ sí ni kí a sè. Wọ́n wọ pẹ̀lú ní kasa bẹ̀ wí pẹ̀ fìyàsẹ̀. Yóò bọ̀ ẹ̀ka ọ̀pẹ̀ kọ. Ẹ̀ka àbùsànpọ̀ náà jẹ́ wọ́n kọ́ wúlò tó àpàdé àwọn ẹ̀yà sẹ̀mí yẹ. Ọ̀sọ̀ wọn àná ọ̀yà ase ẹ̀jẹ̀jẹ̀ wọ̀. Na ẹ̀yẹ ọ̀sẹ̀ kọfà gẹ̀ kọfà ọba ẹ̀mí ọba nkọ́dá ẹ̀yẹ wọ̀ sáà from last year January. Ana nyame mpo a wodi ho afofie na December ni kawo tie so o mo plan na se wo ka bia so December ni 31st ka ko ka no tie e wo central to brade yi wo to say muso we mu a e tie na no pai no do fa wutie me o de tawu ade ase from January I go ending asoro ka on person de ko don't be ungrateful person. Yes madam but be I want to know ẹ̀ma mi yẹ ọ̀sẹ̀ wùmí ntẹ̀mí nyansa ẹ̀yẹ tí wọ́n dùn sáà o àtúrọ̀ wà kọ́ sukùl wà bẹ́ dìgírì wà kọ́ bọ́ ní masters ní wọ́n mẹ́tọ́ ma mẹ́tẹ́ burọ́fọ́ ẹ̀rọ nká bí yẹn fún ọ̀nyàkú pọ́nìm bí sẹ́ yẹn sùn mi nọ jẹ́nu àyù ẹ̀kọ́ yìí nípa fún ọ̀hún tiẹ̀ mi ẹ̀yẹ bò ní ayẹ fún ọ̀wọ́ dábìlì sẹ́ báyìí òsì ìwàdí awùràdí fúnni bá wúyẹ fẹsí dọ́sọ̀ bá wúyẹ yẹ fẹsí dọ́sọ̀ fún ọ̀nà ọ̀sẹ̀ ìjẹ́mi ẹ̀pì ọ̀nà ọ̀sẹ̀ ìjẹ́mi ẹ̀pì onígbà náà bẹ̀rẹ̀ sí nìkẹ́ àti yóò bá bí ẹni nípa bí nǹkan kásẹ̀ èmi fẹ́ tó yẹn nípa tó yẹn nípa tó yẹn wọ́n wùràdí na wọ́n wùràdí wọ́n ní mi tẹ̀m mẹ́ni wọ́n yá mi ti pẹ̀lú wọ́n ní mi ti pẹ̀já fún ẹ̀mí ni mi ní sùpẹ̀ wùràdí ìtìjáde sí wà dín ní sùpẹ̀ wùràdí na ọ̀dẹ́ mi sọ wùràdí wọ́n bọ́ mpa ẹ̀tẹ̀ náà ọ̀dẹ́ mi sọ mi ní kókó nǹkan ní sọ hallelujah amen eti ẹ̀mpẹ́ ẹ̀rọ dùn a yẹ bẹ́ẹ̀ bí a yẹ bọ̀ ọ̀nyà wípé tó yẹ bẹ̀rẹ̀ bí máa yẹ bọ̀ bisansa de tina o tura kɛ mu a na awurade de wakɔ ba ɛsɛ wa titi o tiritiri mi ni radio o sɛ o bɛ kun na ko nhyɛn mi ni tiate ɛyɛ awurade do adɔn ne na do yɛ ntina wɔte nkɔm tata mi sɛ mɛkɔ daa yɛ mi daa yɛ nyɛ ne wɛrɛ pɛ nu nyɛ ne yɛ ne awurade yɛ yɛ kura nu mu eti ɛyɛ awurade do ntina ne na pa yi ko ɛsɛ ɛtɛ mi nka wada nyame ase yɛbi ana wadi ni mẹ ní yie iye kristiani náà ọsẹ nka ẹtuma náà bisi yẹ ẹmẹtumi diẹ mu ẹsọ mi yẹ ẹmẹ afọdí àmì bọ nyinaa ẹkyi taiti ahodoɔ mi tura nyinaa ẹkyi ne kọ ọkọ asọkọ fún àníyàmá nká náà bẹ sẹ ẹkọ ọmọ ẹnìyàmá náà sẹyìn nti kaba nti nyame kura wọn yẹ hwee maa mi na ọkeka no mi nsɛm bi wɔ n'adu na ɔkeka busu nsɛm bi wɔ n'adu lọfọ mese bra wo sɛ yɛ puru koraa no ana ahombɔne pɛsɛ nkɔmu yi wotɔ yɛ asafo asase sɛ wo nim akɔbisa history kɔbisa amame no nana no motɔ ɔbaaga ne nkyerɛ Deuteronomy chapter 8 verse number 10 ɔsae Deuteronomy chapter 8 verse number 10 ɔsae wɔsɛ sɛ wo ne di mia ɛnti nka asase wɔ onipa bɛsɛ ne awu tie me nípasẹ̀ bẹ̀bẹ̀ yẹn kó tó péjọ bá bẹ̀bẹ̀ lò sànkà ó ti fi mi yá ayé sẹ wà dé ní àkókò ọ̀sà ẹ̀yẹ dẹ̀ ní amẹ́sì sẹ́ bẹ̀bẹ̀ yẹn dẹ̀ nídìí o. mẹ́ẹ̀dọ́ bá bí àwọn ìlà ìfọ̀nà mi tìmí kíláàsì dé náà mr díadé yẹn ti mi sàmọ́ sẹ́ bọ̀dẹ́ mi kwan bẹ́ẹ̀ kura ló fásitì di bọ̀dẹ́ mi sọ yàrá ọ̀yẹ́ dẹ̀ bọ̀dẹ́ mi ọ̀nà nsújù ọlọ ẹnfa ọsẹ ẹ yà ọbẹ kyà nkwa náà ní ọdá ẹnfa wọdí abúlá wọtí ha adá yìí sọjà sẹ wọn yẹ kápẹtì ase matress ní wọn yẹ tv abọdá ho hallelujah amen bẹẹbi awọ ẹdwuma a wọkọkọ yẹ ẹma wọn nsa ẹdí ẹfẹ hó ọno yẹn wọn ní ọdẹ bi obìnrin ní ẹmí ẹyẹ náà obìnrin. Bẹ́ẹ̀ni nípa mu ti awurade ayé bẹ́ẹ̀ ayé di ama yẹ. Master mi say don't be ungrateful person. Nípa bọ̀ yẹn fọ kàdá bí. Nípa bọ̀ yẹn fọ kàdá bí. Ní awurade bọ̀. Bọ̀ yẹn ló dọ́sọ̀ ẹ̀wọ̀ nípa bèbè àbúrò bẹ́ẹ̀. Èntì àmà ọ̀nyàmú pọ̀ ní mo nyẹ́ mi tó mi fọ̀ sọ. Ẹ̀yẹ tuma.
na ɔba no hɔ sɛ menya adeɛ ma wo anaa wabɛsrɛ m adeɛ na mede ma no wɔntimi a appreciate a na sɛ mobaa bɛfiri ɛsɛ kristofoɔ bebree tete nsɔɔ dɛm yɛama ɔmo mpɔtɔ ɛmu a yɛma nyina ne sɛ awurade adi ka yɛ pɛ no ɔma ni ansɔ ɔma appreciate ɔma ɔma awurade ase ɛtiama yɛ aka asɛde ba no ama asankae kawie ogyene ne a wotimi okristo ni yɛapɛ nyankopɔn ase nobody pay a visit to hospitals and see any part about the beer adieu. Hallelujah. Amen. And now with the teas, we are the tea and the big kind. And my share fridge. Which will be good. The what? And now will be a little. Alapɛ awurade abɔ ne gyina koko ho a wɔtɔ apoporo sɛ nyinaa agye nkateɛ dum nso alapɛ awurade waduma no nyame ase ana wokɔ adwuma ɔne ɛhɔ yie wɔ kristofoɔ ɔne ɛhɔ yie na awurade wayɛ bebree ama ɛ gyeme so amen wɔnti na ɛsɛ sɛ nka ɛnipa sɛ evangelist yɛde nyame asɛm de abɔ wasɔre a wokɔ ahyehyɛ sɛ yɛka no sɛ from Monday to Friday. The band will sorry can be sorry. It's a band you said and sorry super to my and your deck and you will sorry time and I was and you may say when you are doing so good that. Hey, I can't a piece of boy when you papa, papa. But they are busy at work. Busy at work. Ọ̀nà akọ́mi mi da sọ ntọ́mi mi da ọ̀nkọ́ ọ̀sẹ̀ mi nyẹ́ mi bí aba ẹ̀sẹ̀ sẹ́ mi kọ́ kẹrẹ́ yìí kò yí. Wàá nká rẹ̀ yẹn tẹ́ ní ọjọ́ bùkún ọjọ́ pẹ̀lú ìfẹ́ sọ̀rọ̀ fẹ́ wàá tọ́ sáyé wàsí na fọwọ́ ní mi à mi ní omi omi ká yẹ dúdú mi à ẹ̀ ṣe ẹ̀rọ dẹ̀ mi à ẹ̀sẹ̀ sí ẹ̀ṣẹ̀ wà yẹ nyà nkó pa ọwọ́ àṣàṣe pa ọ̀dẹ́ bá wọ̀ nìtì ayé yíyà ọwọ́ àṣàṣe pa ọ̀dẹ́ bá wọ̀ nìtì. Ó kọ́ òbí kúrò mú a. The cross fie na busu fie ye de wodi dada ana si kwana no atakwa me ti be say we be wura efie wa no adi se wo tia wo do no so yes ensu so tia fa eda na sa ama eda na hange ho so e ya bro sai e so dan bro no mpuma bia na ho asase na hange da na teme so amen o he ba de nyame awezu wa bego Shababia, I'm going to go. You make your own thing, what was you on the tour? Yes, but I said, I'm a sort of the Papunia of kind of. Let's have a shot. Let's see. The phone is in here. Let's say, can you be able to tell me? I said, I do not go. I didn't show up the young people as a power, never wanted. And so we put the same to tell me. Not those shit up. Obi tumi ha obu horma emu pa ewiase pa obi tumi didi saa wo me a na na koma eka ensimfuru wo kan saa didi me saa no le se pro the process a no go so kwasia na wa de ya ni wọ́n kò tó ẹni wọ́n tọ́ bá ẹni díẹ̀ gùsọ akẹ́sọ. Na kasa wo yẹ fún wọn ní wọn bá bá wàsíà náà wà ní yẹ wọ́n bọ̀ ẹ̀hún dìá. Wọ́n kasa wo bi da ẹ̀rọ̀dẹ̀ nfa bọ́ ní nkyẹn. Praise God. Amen. Wọ́n sẹ́ ẹ̀ǹkàyẹ tuntun mìíyà. Yẹn ṣílẹ̀ wàdé. Yẹn kíkan yẹn kọ́. Wọ́n sẹ́ ẹ̀sẹ̀ wọ́n di mìíyà. Sẹ́ǹkàyẹ tuntun mìíyà. Ṣé wàdé. Ṣé wàdé. Yẹn kọ́pọ̀. Asàfùpọ̀ ọ̀dẹ́mọ̀ wọ̀ nìkan. Ọwọ́ asàsẹ̀ pa ọ̀dẹ́ adé. Ọ̀dẹ́mọ̀ wọ̀ nìkan. Kàlípọ̀ lẹ̀sẹ̀ ní bíi ẹ̀wọ̀n tuntun mìíyà. Ẹgbẹ́ mi nbẹ̀rẹ̀ àtọ̀ ọ̀nyẹ́ mi ẹsẹ̀. Ẹgbẹ́ mi asese wọn mọ ẹnyẹ bíi ẹbí ẹbí. Mẹgbẹ́ asese wọn mọ ẹnyẹ bíi ọmọ mi mma. Mẹgbẹ́ asese wọn mọ ẹnyẹ bíi pẹ̀pẹ̀. Nanka wọn ní fámù náà yẹ abọ̀ mpaye. Now we used to kasa sa wo say ya mo mpa say ewade mayen dada yes Let's go to Choko. Let's see my letter. I just say, what's it? Na shuriye.
na hweye ana wura fu awurade enti me dɔfo a wotem anapai dɔfo awurade ase da adi akyɛ woyɛ apunyɛ yɛ awɔ nyankopɔn atɛ papapapapapa enti awurade sɛ menka wo sɛ ɛfiri na ɛkura yi hweye ana wɔmfa awurade ase da ni hwɛyɛ wie bi ɔbɔ wɔ laasia na wɔwɔ wie na anidasoɔ bi ani bɛrɛ awurade no bi huru na atom ne ne hwɛ so pɛnti ɔma wo sa abankɔn paa wonyina yɛrɛ sɛ wie no hwɛ deɛ woyɛ ho wade mfa nipa bɔ ne nkyɛn ame wade nam ne ko so ayi bɔfoɔ bi ade maa ɛwɔ aprapɔ mu wɔtumi to anoma bɛ nipa no ase ungrateful person meba Shanka yesterday. Amen. What's it? Yes, na hweye. Ana wo mfa awurade nya wo mfa awurade nya ngopa. So wo ni mra samso. Sa wo ni ubeti ni mra samso. Ana ka mbi. Ana na ka mbi. Ana sa die. Eti se wo tem na wo mpa sare ya. Ha. En kasa sore bia anya papa. Enya no koda. Yes. They want sore do how again ha. Eya correct. Kobi. Yes. Ɛnyɛ na ma fa sɔre yɛ o ma tete ne 1 month church se no a o mo npa na yɛ ɛwu bu asɔre no nyɛ ko ya ma sa na meka Pentecost wɔ yes Methodist wɔ apostolic wɔ yes jɛnɛ so amen na wɔn sɔre a ɛyɛ tete nsɔre wɔ hɔ a ne patɔ ekita kristo nkyerɛkyerɛ na nkutu titi kobi bɛtuma bɛtu di asɔre yes yɛ ɛsɛ nsɔre nyinaa nyɛ mpɛsa enipa bi na titi mu na ɔbɛrɛ bɔ na ɛnyɛ papa nti saa ne ko wɔ a nsuo papa bɔ ne na ebi ne ba no mpɛsa apam yɛ ɛyɛ ankankrɛ otwa ne mpanyako pɔ obebu obi atɛ sɛdeɛ onyiwa ne wabrabɔ teɛ nti baabu se hwɛ papa ne sɔ nhwɛ bɔ ne nsua nhyɛnka yɛ sɔrɔ yi amen keka ne nkɔ wɔsi na hwɛ yie ɛna wura fɛ wura bi akɔkɔ fɔ mu tɛm anɔpɛ yi ɛnɛ mande yi owura nfɛ wura de onyaa nkɔpɔ ɔfɛ bɛ ne wura nsɛmsɛ nkɔ ɛtɔ wuli de bɛ sie ebile awo tɛ kɔ ho a ɛpɛ kaa ɛdi akɔ tuma no wɔnim deɛ ɛkɔ sie sɛ wɔkɔ adwuma mi yɛ yi wɔ die bi pa so wɔkyɛ kama wɔkɔ adwuma wobɛduro traffic ni ade ade nti wɔn yɛ kɔ abɔ sukuu abobɔ nti afu wɔn deɛ wɔn ni bɛɛbi yɛ amu yɛ ne nyame ase hallelujah amen nti mo nsɛm asɛm sɛ mi ka kyerɛw sɛ saa mi pa kyɛw 31st no kɔɔso ba no a yɛ kɔɔ ne saa no ɛyɛ lɛtɛ na sisan o ɛyɛ lɛtɛ just lɛtɛ yɛ firi 3 akɔ 4 apapa no ɛnyɛma bi a ɛnyɛ wɔ mu a laasi a wodi ni pagya yɛ ansɔnye no ɛrepete bi am wonim sɛ paa wɔ sɛ traffic wɔ so sɔɔte aseɛ ɛna wɔ adwuma no so ɛsɛ sɛ wopie no baabi a 7 because ebi efiri ewu area hɔ nom no efiri 7 ɔkɔ paa yɛ padeɛ wotumi da ama no bɔ 7 ansa na wasɔrɔ aba wɔadwuma no bɛkɔ so baabi customers fo no nya bi twɛde kɔ wɔnom nyinaa yɛde pɛn na to ho nya wɔke Shanka yesterday. Amen. Kamemba. What's it? Na hweye ɛna wura fo wura dunya na wura fo wura dunya nkɔpɔ sɛ ɔbɛn ne mɛsɛm so sɛ ɔbɛn ne mɛsɛm so sɛbudie ɛne na sɛbudie ɛne na sɛbudie ɛne sɛ wura ne nsuo kɔ wɔsɛ mo tɔfo no atɔ sɛ ɛsɛ wura ne mia ɛntu sɛ ntɔ ne pa dɛ sɛ ne mu tutu mia na mo sisi adampa tẹ mu na mo sisi adampa yɛ bɛ atena mu a yes wɔsɛ mo tɛti no ha na wɔn ntwie na wɔn ntwie ɛne wɔn nso abɔ ɛne wɔn nso tɔre na ɔde tɛ ɛne sika nso adɔ sama wo na wodi tɛ ne sika nso tɔ sama wa yes na adeɛ wo nyinaa nso adɔ so hallelujah amen na ɛnɛma wo nyinaa nso tɔ sama wo sɛ ɔfɛti no yes ɛma ɔkoma so ɛma wɔ akoma so ɔfiri awurade onye akopɔ praise God amen yɛ kɔ no baako alonso ɔnsɛ kwan so na ntɛde tumi si ni o ɛsɛ kaba pie anamɛbɔ tesi a wɔde ne kaa kokoro bi kaa wɔnam nyina wɔn sɛ wɔbɛbɔ kaa bɛyɛ sɛ 1.5 tesi a o yes that's right eti baabi a awurade ti adwuma no ɛyɛ amam yɛ lɛ awurade ase ade nyinaa mu wɔsi sɛ wodidi mmɛn yes esisi dam papa tena mu a
Tinemua. That's the only people who are supposed to. Men people who are supposed to. Now, if you say anything as supposed to, now we have some more question. Hallelujah. Amen. We are better when you take it. Yes. So what's it here? And I will see here. Yes. We are better when you take it. Yes. So that's it. Oma, I will get the money. Oh, to show kaka. Yes. Now, on the people is having when you have to one. Okay. And I will put some sacrifice. Yes. And you put them to applications here. The patch out the more just a more possible to a tree. But when you are winning to my neck, it is an upon also. You will be taking a crack. When you are the crack, the Nessica editor, the media, yes. Maybe not our country say, a young China person. The good crack and not the crack, so say that demo. If you don't, I'm on the superior. Or separate, and then a separate your pet. To be born in the water, no one is up. Santa was saying, Amen. You don't prepare. Everyone who are problem. You don't prepare. Actually, I'm in Sra. You don't prepare. And a more assistant or two. I'm not telling you from the group or anyone else take tomorrow. When to be to because Bunya Yunti. Praise God. Amen. In the Baba, don't want to put the beer and rather than Yes, yes. A person or a move to put it in. So, a person and then I'm proposed to say, yes. Church has said, it was said, it was sort of hard. Was it? That's a little bit here. It's like a junior. You said I'm panting. You said I'm panting. I'm going to change the other. Now, this is a sort of summer. Yes, you can get the boss. Now, dear, when you're not a son, I dear when you're not a boss. I know I'm also. Then show you that I may have come and I'm an also. Hallelujah. Amen. Yes. Yeah, I'm giving you something in Nigeria. If you never pay, I was asking you so. When we did, I don't move the thing and yes, in these days, you don't preach like that. And then you are now me young fighting. And then you are now me young fighting. If you are born up, Nipa didn't percent. You are betting on me because we're too white. America. America, we won't go. Japan. Pacho Japan, Pacho Yakibu, hallelujah, amen. The same one, the money at Buffalo. And that's the one I have to the Pacho, now, Ora assassin, anyone woman, Yayana, now some and I was in cancer of set. Don't try to be ungrateful person. Yes, yes. So, when you're some general problem with that. Now, obi a oye mpɔpunye to obi ano nso ɛnu mɛka nso. Yes. Nipa bako so bɔ tiri so papapapa. Mpɔpunye fo. Kaila nu. Yes. Menya brace be kura egu machines wo ya se kura ye me tinya mu ananka. Duru na so. Sugar wo dey say no sugar. Yes. The president for James Alvaro Street Nation. Jefferson, amen. Amen. Let's take a shot. And to a son. What's it? When people are saying, "I was somewhere," we are getting winning out of us. And more come out, and more come out. Now we'll play right here. Hallelujah. Amen. But she have been and no mercy with him. I didn't know you. About the food I was we do go to man. That the body of our in the sight of God, a young woman, a young Panama. Yes. And so, Pastor, all of them will also appear with her. Hallelujah. Amen. Let the drama arrive in mouth. As I say, I can't see it. No, no, we probably will young person. I know what's going on. He said, there was something we could yell. Because and let the class are yes. The prayer answer any pattern to the muscle.
But as the things and the concept, when you live up here, so say, or before so, I'm on a place of above one thing. Yes. Now, Opia, where you should get to be the Asakra. Amen. Amen. And I didn't depend now to you. Bring me the Sani. Bunyaya, and your woman Makua, if you say time, and I double will open. The power in a minute, the power tells us what's as you should. Mutofo, and Mao Pai, Amasa Hats, how only be a trouble. Napoleon Bahuno. Nipa no Nyankopon tam de baako. Yes. Ana nipa so nipa tam de baako. Nti Onyankopon no nipa tam de no ana ndi ka kenka kyerɛ no. Nipa bi hu sɛ Onyankopon yɛ hɔ ma ɔmo abrabɔ. Because of who say na liso ade hu a efura ni so ɛmɛm. So we are getting the number. Yes. Because of employ ekita me. Yɛn bɛ sika na ɛtɔ. Yes. Yɛn sika na ɛtɔ. Ɛkɛgɛ na fɔ sika fɔ a. Ekoma tɔ ni nyina. Kape bia tɔ nkɔnya. Because you need to now happen. So amen. But you still can't say na go say yes. And you tell me pa. What the tell you? Young when you say the radio yes. You say tell us the amen. Young when you say the radio. I am on Abraham. It is a 116 verse number 12. Psalm 116. That's a 116 verse number 12. Take a look. Nipa boniye for Kaidadu. Nipa boniye for Kaidadu. Kaidadu. One comes to shoot that person who brought to my yard back one day. Praise God. Amen. A girl will take me, a brand will tell me. One to shoot that person who brought my physical eye back one day. But I'm not about to watch it, about the one to watch it. I clock. The girl no one knows their name, so no, there must be people who want to do. Or no, there's a lot of people so called catchers who run. So, but then I'm going to do. Then when no one attack, the killer will make a shower. Also, I don't put our banner. Who you bring here? Amen. What I think I'm going to do is I'm going to do. But I know how I'm going to do. I'm going to do. But I say, I didn't know some of their name. And the double person was yes. But I don't say what their name. Translation of the Alcoholic Country, Psalm 106. When we did the same year, what kind? Psalm 106. Verse number 21 from 106. Israel follow a power number one of 90 years. Certainly, I'm one day to say, I am the man. As a good baby, not a man getting younger. Not only free and Rabisha, and a Radan to Rutina, or do a number two compensation. The shaman who I afford some. Oh, Missima Sasua, not a more thing. At the dinner, man, good day. I want to kind of watch it. I want not more to say every you move to Passover. But don't say you tell me. When you know you tell me, and I know your problem. You feel, when in check. But if you feel the winner, what just happened like then you are the animal game. Then you are the animal problem. The patch of different plan at the patch of constant war. Don't be ungrateful person. Running empty today. Amen. Running for one inch. Amen. Psalm 106. Psalm 106. Yes. That's what 21. What was I? What's it? That's a real fear. What's it? That's a real fear of the weapon. So we're saying about our cheer. Our cheer. We're never going to see. No, we are never going to see. Our dear. Praise God. Amen. Also, the two baby are on your good member. The soon can be. Also, we are now good. Papa. Tuba bi no ma entontoma ba. Tuba bi no ma wansa ba aba. Tuba bi na me pacho. Na ma ensia. Fu fonom na dan moja. The friends and challenge nwade a. Etudo bo yamu ko ye ni Israel. Enu ewo enkwaso mu a na ebo akene ntiase so.
ana ɔnam samson so kenka kyɛ yɛnkɔ wɔse na wɔwɔ fi onyankopɔn a wɔgyee wɔn no na wɔyɛ wɔso na ɔyɛ nneɛma kɛsɛ mu su kɔ na wɔyii wɔn na wɔwadeɛ wɔse na wɔyɛ awawadeɛ kam asase so na ɛhodie ɛpo wɔkɔɔ no hɔ na wɔse ɛna wɔse anka wɔbɛsɛe wɔn ɛyɛ nso ɛberɛ a onyankopɔn ɛne israelfoɔ nam no wɔyɛ ahodie kɛsɛ ɛde kyerɛ wɔn ɔhwɛ kwan a ɛpo kɔkɔɔ kora fa so payɛ na ɛpo ade ne nkyɛaseɛ so ɛpo na mmoa pae na nsuo no emu akyɛ mmienu na ɛfa wɔ ha na nipa dasani ɛnante asase pɛsɛɛ so tɔjɛ mpɔpa ne ɛmunyam kalini amen tɔjɛ mpɔpa ne ɛmunyam kalini amen isa mpɔjɛ bɛta n'ase kalini amen ɔdɔsɔ kute ma na payi ɛwurade akɔyɛ nti ɛna mi nu mu yɛ nwie saa na yɛ ti aseɛ yɛ a mo mi ɛnhyɛ ne ɛmunyam. ɛbɛrɛ israelfoɔ anna n'ase no wɔsi nkɔyɛ wɔn dɛ ɛtu ɔsɔrɔ ha wɔsi anka ɔbɛsɛ wɔn anka wɔsɛ wɔn nanso Mose oyi wɔn no nanso Mose oyi wɔn mo a na ɔyɛ kanfoɔ no yɛsɛ ɔbɛgyina n'anim ɔbɛgyina Onyankopɔn ɛdi osi ebu ano na osi ebufu a sɛ ɔtwere Onyankopɔn ɛde ba Israelfoɔ so sɛ ɔbɛyi n'ebufu no mɛlɛfo sɛ Awurade pagyaw na ɔde du baabi na wɔnhyɛ ne mɔnyama no ase a na bupɔ so papa ɛna ɔyɛ na wa na wo ne ba na wo no ba te yo ba ya ma pere ne bia nso re yin so a o kasa wo ba be furu ya be chan ko ye wa kama anya wo no be ba come on get away yes the thing that no na ne be ko no asia me ade ya me ya ma pere ne so wa be jere me ne pere hallelujah amen ti ni pele pere npa pa enye nyire bisa ne ayi papa no kwase afia so asɔre ahyia ɛnyɛ sɛ wɔnkɔ asɔre o wɔkɔ asɔre afia so wɔntumi koraa ampɛ wɔnsiri koraa nhyɛ ɛndukuma kɔda akɔma sɔfoɔ sɛ sɔfoɔ afena so nti ɛmɔmpaeɛ kakrakakra na ɛkɔkɔɛ mu a nti mene mabusua mene me yere ne me ma anaa mene me kuro ne me ma nti me nso mene me ma pato nso ne da ya wakɔ so abɔ mpaeɛ ama yɛ pato nyɛ fɛ ɛfɛ ayɛ na asɔfoɔ ne deɛ me mpam sika ma ɔmo da nipa bɔnyɛ ɛfɔ ka yɛ mu yɛnyɛ Awurade ntam asɛm na mɛkɛnka no gyeme so amen ɛnti abra Israelfoɔ hu adɔyɛ a ɛtwa ne bɔ Nyankopɔn yɛ ma wɔ mu no nti Awurade mu fi ɔman no pɛɛ sɛ nka wɔsɛw nano yɛbɛpisi wɔ ha mɛkan mɛsi Ghanafoɔ wo sɛ yàrá yẹn ní ànsọ bẹẹbi Awurade bi edu ẹni asundue a ọdẹ ama yẹn náà o na yẹ kó so abúlé nyàmé so bo a asundue bẹ fọ no o bẹ yi n'efiri Ghana ha I'm telling you papa o bẹ mi fanga nso de wura ẹna mi kasa o yàrá yẹ bi nyinaa akɔ akɔsi aban no aban yɛ tètè tẹsɛ no ana wɔn mu ɔman no na yàkẹ́ no nko ansa nípasẹ̀ bebree wọ́n mú ọ̀man no nínú ìlú yẹ suba ní abrabọ̀ ẹ̀tì sẹ́yìn ó sọ yà ní ọ̀bọ̀ yẹ wọ́n ti sọ ó sọ yà ẹ̀mọ́ bebree ní ẹ̀pọ̀ yìí àmà rẹ̀ pẹ̀sẹ̀ yẹ ẹ̀mí mi mpàdé ẹ̀má fi nnà mpàdé bí abẹ́bọ̀ mpà yẹ sá ẹ̀mí bẹ́ yẹ kúrò ní ọ̀làdìẹ. Oye eti asɔrɔ dɛm bɔ mpɛ ɛhwehwɛ dendenden sɔɔni obehyia na ɔtuma bɛ wɔ ayé sɔɔni asɛwɔfoɔ na ɔmo dɛdɛ ɔdi ɔmo akyire na ɛno na ɛka nsase ma na ɛbɛhyɛ abɛn mu mpɛnufo ɛbi dɛdɛdɛdɛ ɛyɛ wa na ɔmo naba ɛna ɛfɔ bɔ ne nkyɛn ɔmo na sɛ wɔyere ɛte mpaabo bia ti asɔrɔ dɛm yɛ akɔnten bɔ mpae sɛ ɔbɛn yɛ kuro te sɛ wɔwae ɔsɔre a ɔmo esika na de nam mipakyɛw asɛwɔfoɔ line bɛnkɛ bɛkyi a nka Awurade bɛtumi afa so apɔgya kyerɛ nkurɔfoɔ ama ɔmo asakra no wɔn nso so wodi ahyɛwɔfoɔ akyi ɛna wɔtaade wɔn ahyɛwɔ polisi Awurade nsakra hɔne nti sɛ ɔman no ahyɛn anaasɛ baabi a ɔman
wọ́n kọ́ ṣe mí nsẹ́ni òbí ẹ̀kọ́ sùn medical doctor wọ́n tún kò bí ẹ̀ pharmacist a wọ́n asísá condom ẹni mi pàtó wọ́n yẹ ní ẹsẹ̀ mí nsẹ́ni ẹni bọ́ àwọn ọmọ bá yóò dẹ̀ wọ́n tọ́ sọ̀rọ̀ bẹ́ẹ̀ ni ọmọ náà yẹ wàhálà fọmọ bọ́ ní nkyɛn mu hàn mí ètò ọba fún àbátọ̀ so wa na wọ́n ta Onyankopɔn sɛ Onyankopɔn bí wọ́n bẹ̀ẹ̀bi yẹn kọ́ bọ́ ní dèmọ́ mi rẹ̀ ní ọmọ yà fún bíyẹ yàtọ̀ àbátọ̀ sẹ́yìn. Nana mi gyina ha yia na mi kan sɛ ekrisofo wɔ Ghana ha sɛ yankɔso ɔmo mpa a mo man Ghana na yɛ yi aden sɛ abatoɔ bi edu a ana yɛ bɛ tete ma ko mo bɔ mpa yi a bako yɛ bɛ bɔ mpa yɛ Onyankopɔn die. Yɛ kinkan Deuteronomy 8 no afɔ kan ɔmo mo titi mi mpo a ɔkɔ so a ɛkɛ kama yɛ bɔne. Nti abatoɔ twɛmu a bi ewu efi Nyankopɔn wɔ efi yɛ mɔ mpa yi bɔ paa nti ɔhwɛ Africa ha kyɛnta sɛ Africa ne efa sɛ wiase kura yi enke wiase nyinaa Ghana nko a ebi asɔ ɔmɛ ne bi ka wɔde abɛndo bɛrɛ ne ɔha ne deɛ Ghana nko a ɛmu no sɛ afibiwa pàtɛ akokɔ a esisi wɔ nkurɔfoɔ ama so bi ti wɔ ha. Ɔman bɛn na ekristofoɔ ne nkramofoɔ tumi tiri mu asomdwe nso Ghana ansa ekristofoɔ ne nkramofoɔ ti asomdwe paa nhyɛnka yɛ sori amen kyɛsɛ Onyankopɔn ayɛ fura mu ɔman no bɛrɛ yɛn ti na ebusuo no na adwene ne akoma no ekita no ɛnyɛ papa ana natural resources no yɛn ti nfa nyɛ adeɛ ma mfasoɔ ma so nika kɔ siem ɛne na yɛtɛkyi ma kwan no so hɔ kwan no so wɔ no mo saa so kan sɛ yɛsiem kwan so sa yɛsase egu hɔ yɛsase to a na nka yɛapɛ wɔn a ɔmo nim sopee no ɔmo ma sopee land no na ɔmo sɛ nsase wɔ deɛ yɛde dua kati ɛbɛyi na nka yutu no na ɔyɛ aban ne de sika invɛse na nkati ɛno yɛatɔ na fatu yɛbiebie na yɛde bi yɛ nkatewa nkate a wɔyɛ ne soɔ ma 10 years kora na nsɛe na nka yɛkuo bi wɔ dwaman so na ɛfɛkyi sika ayɛ bɛn ɛba wede ɔnyɛ no saa o self interest nti ne wakɔtɔ job wakra MP minister no wɔwɔ akra job ɛfunu bi man so abaga to yɛatwerɛ hɔ sɛ it is harmful to your health na bɛtumi nya cancer na self interest nti na ɔno na de percentage egu bɛtɔ na yɛakra na abɛtu Ghana na mmeranteɛ no ma baawa nkɔkora ne mpanimfoɔ na ɔmo to egu so na ɔmo ɔnɔ ewia na kakra no aban na apɔ ɔno ato wɔ no na asapam ne yɛde bɔ saa apɔ no ka katepa nkwansa nso a ɛhɔ nso yɛ cashew land so that's it saa nkwansa area hɔ ɛyɛ cashew land ɛkɔmɛ dua ne saa na ɛso nfa so ayɛ deɛ bɛ baba okokuma wu ne mpɛtɛ wɔ nso a nkabɔɔdeɛ ne bankye no bibia wale pɔli pɔmɔ ne nkyɛn mama quotation asa 116 verse number 12 no keka ne nkwa nti ɛbrɛ a ɔtwe de bɔ Nyankopɔn ɛdi atom ne atɔyɛ ɛyɛ Israel ɛyɛ ɔmo fi wɔ ha ne ma ne nnam na ɔmo ne nsɔ na ɔmo yɛ ponya ɛfɔ ɔtwe de bɔ bɔ na bɛpɔ sɛ nkɔbɛ sɛ ɔman ɛna mo sɛ bi ma o ungrateful person nipa ponya ɛfɔ ka da bi ɛnyɛ ponya yɛ Onyankopɔn ne mo da na dadu nti ɛna mpɛmpɛnso mo bi aduro wɔde adumpi ne mpɛmpɛnso mo dɔfo ɛwurade wɔduro ɛyɛ ahyɛ Kristo ne mo nyam ɛyɛ bi ɛbɔ a wɔbɔ bi atwam kalubu sɛ wuo nanso te mpɛm hallelujah amen yɛmpa ifa de mo nɔmba yɛ ɔha ne bi nsia no enyim yɛ du wɔ ne mo wɔtɔ sa ibɔ se ɛdi ne no sɛ ɛwurade ɛnɛ mu nti dɛm trust dii wɔsi nti deɛ ba deɛ paa ɛna mo sɛ ɛwurade ɛnɛ mu ɛna mi tɛbi mi ti mi di ahyɛ ɛwurade Nyankopɔn ɛnɛ mu mi a wɔyɛ bi ne nyinaa ho jɛmɛ so amen aw yɛn nso tɛbi da pra hɔ dɛm yi ni nua no
ɛna teɛ. Yes. Papa ne ko Nisa. Na busua mu ɔne ne ketewa. Yes. David Abraham ɛte sɛ no deɛ a wɔwɔ mu sɛsi a. David sɛ. Wɔsɛ yɛ kura. Ɛna mi sɛ wada na mu. Ɛna mi bɛ sɛ wada na mu. Yi a wɔyɛ mi ni nyinaa. Yi a wɔyɛ deɛ bɛ. Wɔyɛ mi ni nyinaa. Hallelujah. Amen. David life na ɛna fɔ mu o. He lived a tough life. Yes. Na papa na no tin. Hallelujah. Amen. Wɔn ni papa ɛni nyanu na teɛ. Wɔn na asbɔn. Na mepatɔ efie wɔ japade a. Yes. Mepatɔ ìwé nyɛ ne ma nfɛ so a. Opinion. Patɔ ne tɛlifɔ ne pɛli. Yes. Opinion na ɛwɔ so. Aba ewi ase wei na ɛda ho saa no. Ɛna fɔ mo. Ɔwɔ adi pɛtire o. Kame kyerɛ. Efie japadeɛ. Yes. Nkɛlɛ pɛli mu yɛ ne ma no. Ne wɔ ha so. Na David yafrɛ ne sɛ wɔn na yɛ ketewa. Yɛde keburu sɛ ɔno mpasoɔ ne so. Yes. Ato a wɔfrɛ busɛm kura nsɛ hwee. Eli abonom ne wɔn mo bi na abonom wɔ hɔ a wɔn soso wɔ wɔn Kura ne fo gyina hɔ a. Praise God. Amen. Nti David deɛ sɛ yɛ wɔfrɛ busɛm kura nsɛ hwee. Yes. Nti saa na ɛteɛ deɛ a ɛtapadeɛ a ɛwɔ busua no mu no. Titi mo nso mo yɛ nyan ɛne nfuo. Yes. Nti David ne papa ɛne nyan nyan na ɔmo wɔ. Saa na ɛteɛ deɛ a yɛma David ɛmfa nyan no nkɔ adidie. Ɛwɔ nwura mu. Yes. From what na sere so. Ɔfane kɔta yɛ sere so. Ɔbɛra ɔbɛfie. Wɔn a ɔbɛfie. Ayi. Ntɛn wura mu. Wɔn ne mmaa ne ntena ha. Yes. Hallelujah. Amen. Na ɛbɛrɛ a David kɔ nwura mu ha no. Ne nyina yi sɔre no papa. Ewura mu tena n'afɔ mu n'afɔ kura. Yɛ yabɛ nwura mu pɛyi. Kame kyerɛ. Wɔn mi saa no a mi gyina hɔ kɛtɛkɛtɛ saa no. Ayi. Masɔ brantam mu ebi ya ebia koko ama n'aba. Yasa abasa mi diɛ o. Egutu duma a nipa bi diɛ yɛ ɛnu yɛ ɛnu asɛm na mɛ papa. Nhyɛnta yɛ so na yadɔ ntosifo pɛ. Yes. Yadɔ nyadofo pɛ. Yes. Yadɔ nkunafo pɛ. Praise God. Amen. Yasɔ mɛko. Etesi ni nɛntesi no. Na yasɔ mɛko yɛsiesie ne saa yɛ ma mi siesie saa. Na yapɛ yɛ ka ne sɛ nta. Yɛde na yɛde atete ntɛm. Yes. Na sɔn. Ebiara yɛ 20 pesos a. Hallelujah. Amen. Ebi wɔn ma 10 pesos. Na o de kwakyi. Wofi sukuu ba bɛ kwakyi. Yes. Àwọn nkɔtɔ adeɛ kyɛn wo na aduane nyɛ dɛ ebi wo yɛ sɛ nkɔ sukuu. Ɛnua na ebi tɔ busuama wɔ. Yes. Àwọn aduane nhyɛ bi. Na yɛbɔ mɔden ehu mɔpɔ. Na afɛ ne so ne ɛtɔ kyɛlɛ ma wo. Yes. Na nkɔdi agorɔ ne dɛ kyɛlɛ ne wɔ paaki so a. Wọ́n bɛ bie mu ahyɛ a ɛdi sɛ ne si akɔda. Ɛno kora maa yɛ bɛ bɔɔl no. Yɛmɛ so amen. Na yɛde David akɔtena nwura mu. Nsuo ta Ɛbɔ no. Yes. ɛwi aba a ɛhyɛ no. Sukɔm tenu a ɛyɛ ɔne ne nyanko paakyɛ. Ɛkɔm tenu a ɛyɛ ɔne ne nyanko paakyɛ. Ɛmu aba ne nsisire nyaka. Na nya nkyerɛ no ɛna ne David ɛte sere so hɔ paa. Nanso ne nyinaa mu no otwa ne bɔ yi David firi papa. Ɛno nso hɔ a ɛbɛrɛ afirifoɔ ɛne Israelfoɔ bɛkɔ ntɔkwa. Goliath nti na Israelfoɔ nyina abotɔ. Goliath nti na mmarima yɛ mmerɛ. David tún ɔsàn ɔsàn mɛ I will stand and fight for God by Israel. Ɛna David gyina sɛ ɔbɛkɔ nkɔtɛn agye fa ahodie ɛgya ma Israel. Ɔbɛkɔ nkɔtɛn agye fa ahodie ɛgya ma n'abusua. Ɔbɛkɔ nkɔtɛn agye fa ahodie ɛgya ma Onyankopɔn man. Na ɔbarima a ɔsɔre a ɔdi Nyankopɔn ho fɛw no ɛbɛfa ɔno David so ama saa nimtiabuo ɛtu ɛka. David nya saa impact no wɔ papapapapa. Ampa wani Goliath kɔkɔ yɛ mi yɛrɛ si yɛ wani nkuru just one blow ɛbɔ 5 na wɔkɔ yɛ because mi ni yɛn wɔ tu yɛ baako na ɔdi kan hyɛ kaya no mu wɔtu mu a ɛbɔ kanfo a wɔti Israelfo nya eburo ɛdi mi tu fam that's the power of God. Eti David hu dii ɔnu wasi biara yi wasi ɛdi ɛkɔ na bɛ hyɛ wada nan mu jɔn na bɛ hyɛ wada nan mu yɛ wɔyɛ mi nyinaa praise God
Amen. Praise God. Amen. They say when you get the same name, you bunya for. Baby, bunya. Bunya back a satanic spirit. Yes. A demonic spirit. And the trouble when you show the beer. When you saw the beer was as well. Ukuru fi edwuma ba na atɔ adeɛ de abɛkyerɛ wɔ babasia. Ukuru fi edwuma ba na atɔ adeɛ de abɛkyerɛ. Asena kɔ abɔ ukuru. Nipa wa no aka sɛ ne wura me da ase ɛnu ntumi nka. Ɔsɛ ebe ne ɛbɔ. Ka babasia bɛrima kɔ yi sika ɛna ma sɛ aduane. Na yɛne nkɔlɔ no nyina na bumia ɔbabasia bɛrima yi sika sa akɔhoma ɛde to o table so sɛ aduane na abusua ne nia. Yɛtɔ bɛrima no ase. Yes. Thank you. Papa. Ma yi lọ sẹ́nà sẹ́ni kú yìí sika tó wọn àwọn dáná sẹ́. Gbogbo ọmọ wa ntumi yẹ. Màá nípa wọ́n kó tó máa kọ́ tó adìẹ di abẹ́. Ní ebi sáà nsẹ́ na o tó fèfé yìí ní bọ̀ ẹ̀ sẹ́yìn. Èyí sẹ́ sọ́ bẹ́ẹ̀ dáná sí ẹ̀ na o bí sẹ́ question. Ní bọ̀ ó wọ̀ ká ọ̀sẹ̀ ẹ̀ náà yẹ ebi ebu. Sẹ́ntẹ́ ẹ̀dẹ̀ bú. Ayé yàrá ẹ̀ ọ̀sẹ̀ ká fẹ́ mi. Mẹ́nu kúrẹ́ di adé náà bẹ́ẹ̀ náà ọbẹ̀ dáadáa ní sáà. Madam, wọ́n yẹ wọ́n kún tó adé mi òbí mu. Ẹnu wa nínú láǹsì àdánù. Ọ̀nà àwọn àwọn sẹ́yìn náà nsẹ́ ní kúkúrẹ́ wá sísẹ́. Ẹ̀mísẹ́ wò ní kéèké. Ẹ̀yẹ́ bí wọ́n ti sẹ́sẹ́ yìí. Wọ́n ti sẹ́sẹ́ yìí. Wọ́n mọ̀ náà sísẹ́. Wọ́n mọ̀ náà sísẹ́. Yes. Adé àwọn tó bẹ̀rẹ̀ wọ̀ ẹ̀bí àwọn kẹ́ wọ́n sá. Ẹ̀nà mi wà pàbọ̀ ẹ̀dọ́ adé yìí. Náà mi àbẹ̀tẹ̀ ìkura ẹ̀nkyẹ́ kura o. Ẹ̀nà ẹ̀ wáyé. Wọ́n bu bẹ́ẹ̀ mi nàbẹ̀. Masa, wọ́n ti sá àsàkìrẹ́ wò. Yes. Yàrá mmaa bebrebe wọ́n kunu mu káàdì ẹni wọ́n kunu mu. Yàrá mmaa nípasọ̀ ẹ̀mẹ́mà bebrebe wọ́n yẹn ní ntumi káàdì ẹ̀ mpamiri ọmọ náà. Yes. Wọ́n ní ma sẹ̀ dá. Wúlò ntaare. Amen. Báwo ṣe? Bẹ́ẹ̀ni ṣe. Yes. Ẹ̀jẹ̀ ìfẹ́ náà mi fa ṣẹ́ wà ní ẹ̀dẹ̀. Ewu yìí àwọn yẹn ní nyinaa. Ẹ̀nà mi ká abraba abẹ́bí fẹ́ mi kakra di akyerẹ́. Wọ́n kún gbòòlì àfọ̀. Yes. Ẹ̀wọ̀dì ẹ̀yìn lè fi sá ẹ̀kọ́ kẹ́sì wọ̀ ní o. Because náà yẹ do and die. Yes. Goliath ni ọdọ ọbrane kẹsì a n'ẹsì kan àtẹsẹ kẹntìnà mọ mi kura wọ ọmọ kyerẹ ẹsì Goliath bẹẹbi epo papa jẹmẹsọ amen ẹnu náà ń kyẹn asẹmúfọ sáà tó tẹnu èyí àfíà na Goliath kúnyẹ ẹkyẹrẹ hó na sọ àwọn ní nsà àfọwọ́sọ kẹlẹ na ọ̀nà nso abẹ́tú n'ani esi David so akyerẹ no. David ni bẹ́ẹ̀ bi di ọ̀kẹ́ mi ṣe ana onyanko pọ̀ sọ wọ́n bẹ̀sí mi sọ aṣọ hìrì. Wà á nyẹ Samuel á nyẹ ní nípa ẹni mu o bẹ̀ nípa ẹ̀ máa David hó àtẹ̀yìntà papa ẹ̀ tẹ̀ kó bẹ̀bí a. Ètò ẹ̀ máa ọ̀nù sọ bẹ̀yẹ àkàì ẹ̀wọ̀ sọ́ọ̀mù ẹ̀yìn ẹ̀tọ́ dà sọ́ọ̀mù ẹ̀kùnrin tó pín àṣẹ bẹ̀dì ìwé David ẹ̀kùnrin ẹ̀kùnrin pa àbáyé ẹ̀ wọlé yà na onyanko pọ̀ ẹ̀yì David ẹ̀fí sọ́ọ̀ ṣẹ̀ ọpẹ David ekuniti na ọbọ ọpọ ne ba baa ama David awadeɛ sɛnɛ bɛyɛ ɔbɔ fún ɔbaa ne so ɛnyɛ David ekun lẹsùn ní nyina mu anyɛ yi hallelujah onyankopɔn ma sɔɔ no ankasa ne ba Jonathan ɛbɛyɛ David adanfo etutu baabi a ɛbɔbɔ ni a sɔɔ ɛbɔbɔ fɔ David wɔ no Jonathan ɛyi ne bi na wɔnyɛ pere dwane ɛnwan sɛ hɔ a abuja mu baabi a kɔmputa no kɔ hyɛ yɛ na sɔrɔ nso aba hɔ wɔsɛ awurade ɛnɛ deɛ ayɛ ka ɛyɛ nso paa so bɛkɔ asɛm adɔkɔ wɔsɛ baabi a mabɛhyɛ yie na sɔrɔ nso awɔ sɛ nkampo kɛseɛ menyɛ rehwɛ nso pɛmɛ kɔmɛ ɔno nso na abɛwura ha yi na David bɔ mpaeɛ awurade fa du so gyeme na bɔ ɔtum tu ma asɛm ɔne na David bɔ mpaeɛ saa na Onyankopɔn ma aborɔ nanse ɛnyɛ anansesɛm ne atuo no ɛsi wɛ life and carry ananse wọ́n bẹ nyere ntẹntan afabu gana no sọ̀rọ̀ ní mi nkú ẹbí wọ́n sọ bẹ̀bi ha di obi àwòrán ha wọ́n mú sẹ́ anamọ́ bí mo bọ̀ ẹ̀ bọ̀ họ so ẹsẹ̀ nípa náà tó kú tó mu a náà bọ̀ sọ̀rọ̀ ní na sọ́jà pọ́ùn sẹ́ ẹ̀ka bá wọ́n nà púpọ̀ ẹ̀wúrọ̀ ha yìí náà ń sọ ananse ntẹntan no ti ẹsẹ̀ nípa àbọ̀ mi kàn sọ̀ ọ́ sẹ́ nípa wúrọ̀ ha ẹ̀ka ananse ntẹntan wọ̀ ẹ̀ bá tẹ̀
tete. And you're right, your ancient days. Hallelujah. Amen. Not on your people, and you don't let you saw and send papa. Praise God. Amen. And you never play, and the patron, I took two comedians, but a bit of a canvas of Madame for papa. But I'm papa. Nani the boat, yes, the pastor. Okay, papa. Hallelujah. Amen. Now, so I was in the people. Hey, David, every side of highway in the we don't even know we are not in the back outside of the hallelujah, amen. And to tell you that problem is easy enough. So you can say you know tell me. The prophet Nameba, the Patrol the Pella on the Mohawk, the Pella Manabi Council, the Pella Quadabi Council, a man who will end welcome, and true for running a weapon. I think you have the Radiasi, I think you have to make a sale of problem. A not ungrateful person in life. The problem is for Kaidobi. If your brother because I say, a running a book on your baby, I will cast a 116 verse number 12. And if you put a version of the name, don't listen to them on their crowd and limit to the same again. Yeah, why you now? Yeah, why you now? There's God. Amen. We don't put your book on you. Papa. Awurade ayɛ oyi wa ɛmu yi sɛnɛ awurade na abɛ ho bɛba paa no a wɔ abusuam abosom tumi yɛ wɔ hɔ nkonnwa mu ofi hɔ no kasa bɛ ka woyɛ kɔnfoɔ baa yɛti sire gu ne so ka yɛ kɔnfoɔ baa nkasa bere yi wowɔ asɔreɛ so abɛso sisi wase baba sɛ nkɛkare kɔnkɛ nware nware nkɔmɔ bɔ ne nkyɛn amen nware nkɔmɔ bɔ ne nkyɛn amen kawe kɔn dendendenden ne sɛ de osi tie wɔne ndɔdɔ yi sɛ de kakɔ mbɛsi afɔta no onye heze hyɛ wɔn asane saa bɛrɛ nware adomo nti nware adomo nti ɛbɛrɛ awo de ɔmɔ nware wɔ mepata wo bɔ nti na mpa yɛ awo ti asɔre fie no Awurade ma saa musubɔni wei apare esi nyame yɛ hwɛ ma John boy a wutie mi kasabere wabusuam sɛdeɛ wutie kasabere nkawo kita hyire a nipakyɛ nkawo tugu obi so wotugu obi so nana brɛ nkawo wɔ so ntɔwa ne saa ɛyɛ fɔ wɔde ɛnyɛ apɛlɛ wɔ do yɛ dɛ nyame ase paa hyɛnta yɛ so bi amen kasɛdeɛ nneɛma tumfoɔ wɔnneɛma kita wo ɛne sɛdeɛ nyankopɔn pɛ sɛ ɔde wotie wɔwɔ mponti kawɔ kapanaa wɔabɔdam ara wɔn a wɔabɔ bɔdam wɔ mene nam susuru mpakyɛw mene mmienu yɛkyɛn wɔ ɛyɛ akɔtenka ahemmɔbɔ alekɔlɔ nipa da bɛm hallelujah wo awurade ma nipa yi nyansa wopia bɔnsa drɛse kama kɔ adwuma so bibile ne bi alright wontɔɔ kaa dabi a wotatu trafficking na ɛnɔ ntɛ sɛ nyame yɛ hwee ma ada no mabɔ mpayɛ saa na ɛyɛ maayɛ awo baako a mepɛ mabɔ mpayɛ apaapaa motua tit asɔfoɔ kɛ ɛne adade menya ba nti no saa ne tɛ deɛ a awurade du hwambɔ mɛba bosomfie medɔfo don't try. Yes. Bible says akyɛdeɛ pɛ pa ɛne akyɛdeɛ yɛ pɛ ɛfɛkyɛ nyankopɔn nkyɛn yɛ pa ɛfɛkyɛ nyankopɔn nkyɛn yɛ pa betɔfo a wotie me ebia na wopɛ bube fo bane nkyɛn ɛmaa yɛ a to bo ase na awurade wɔ nkyɛn yɛ kwa paul sɛ wɔde adeɛ bɛhyɛ wo nsa no ne wɔhunu sɛ ɛhɔ nte na taa so wɔde hyɛ wo nsa wɔma bɔ no soboɔ sɛ adeɛ n'anim because nyankopɔn ne nipa ade apapapa wɔde nipa so ba yɛ Janta yɛ so ame sɛ nipa no sɛ yɛ wotoma na pa yi ɛnyɛ bonia yɛfoɔ na mmom sɛ woyɛ bonia yɛfoɔ a kae bɛbo Bible say ɛdeɛ akora na menkɔ nhyɛ awurade anaa mu wɔyi a wɔyɛ bi no nyinaa ho na ama na ɔkɔ awoɔ soɔ adɔntafoɔ declare sɛ bia so yɛde sika bɛka ho but two prayers afoforɔ bi a na ɔbɛbɔ mpaeɛ ɛnyɛ wotumi awɔ ɔfa ho ɔfa wobaa awurade wɔnyɛ ɔsɛ bi yɛ na wɔnyɛ wo
awurade yɛ sɛ bi nye ne awurade ase adeɛ nyinaa mu ofi obi a ɔyɛ ne ɛka ne sɛ ungrateful person biara no ɔpaasere de bi ɔsra deɛ hallelujah amen obi a na ɔno obi kɔ ɛba adwuma awade ase bibia mu bibia no ɔsra deɛ bibia no ɔsrɛ ɔyɛ ungrateful person obi a ɔyɛ adeɛ ma na ɛnso ne ɔyɛ ungrateful person awurade mfa bɔ ne nkyɛn amen obi a nipatsɔ abere biada wɔpaade a wɔka bɛyɛ wɔ bɛrɛ sɛ wotumi amoa ɔmfa ho sɛ nipa no ɔyɛ ungrateful person hallelujah ɛyɛ hoho mu a mesi ɛyɛ abɛtɛtɛ nipa mu jama sese papa yɛ kura firi nipa mu tɔn sɛ laasi a mene bɛka papa yɛ wɔ ahyɛ bonye ti na ma papa yɛ ɛho asɛm ayɛ de wɔ paa ne bi ahyɛ nana de bonye na agasa na me yɛ de bɛyi ɔkɔ ka ho ahyɛ sɛ wonyɛ nipa a wotie me na wonyɛ bonye yɛ fɔ humusa wonyɛ kristo tiam na wɔnkonkontom mu na nnuaba da wo so nhyɛnka yɛ fo bɛyi wɔsɛ bia wɔyɛ atama no anani nsɔ na wɔntumi appreciate bia no onipa tɔme no ne wɔ bɛbɔ mpaeɛ papa na wankasa nso adeɛ bi a ɔbɛyɛ bi no wɔn ma bɛyie Nyankopɔn ɛne nipa ntam asɛm na ne bi ka no ɔbɛnyɛ ɛguahodoɔ tu nipa ne Nyankopɔn ntam deɛ baako ɛna nipa nso ne nipa ntam deɛ ɛsɛ deɛ baako kenkan yɛn kɔ wɔsi wɔsɛ sɛ ɛdeɛ kɔ ne bɛhyɛ wɛdeɛ nan mu wɔn sɛ ɛdeɛ kɔ ne bɛhyɛ wɛdeɛ nan mu yie ɛbiri nyinaa hɔ yie a awurade Nyankopɔn yɛ mu nyinaa hɔ ɛmɛ na pɛgye kuru wa no sɛ deɛ kura ayɛ sa ne tɛ deɛ a na ma ne mpɛgye kuru wa asɔ ne ma bɛ awurade bi awurade Nyankopɔn yɛ bi ama yɛ yamu nyɛ nana se okristo nyɛ wute me morning devotion part time ɛkɔw sɔnyɛ no paa before so bɛpi abɔnten no bɔ mpa yɛ pɛ wade ase wode ma hyɛ ne nsa wɔtuma wode ahyɛ ne nsa hallelujah wadi fɛ no fi bɛm wode ahyɛ ne nsa wɔpɛ sɛ ɔbɔ mpa yɛ ahyɛ ne sɛ ɔma na ɔntɔmɔ nkɔ so ane wade Shia, oga so bi da ka mo hyɛ pa oga sɛ ya horo so ɔ ya no ya de ta no so ɔ obi sɔre no pa brother enu a wɔn no yɛ wɔ sɛ gu ne nsɛm so ɔ mo a nya fɔ wo mu ya mbɛ hyɛ na fɔ me edu bere bi me no maduro saa ma me tonso ko na edu ne pampan sɛ te no mɛjọ sɔrɔ na ɛduro ne pampan de pe efifo firi mi a na ɛyɛ ɛduro ne sɛnta de pe wọ́n di anase fún ọmọ jẹjẹ ọmọ wọ́n di ẹgbẹ́ bẹ̀bí a agbègbè yà hospital yà kọ́rẹ́ kọ́rẹ́ emergency wọ́ bàbá ní ẹbí òbí tiri wọ́n mú yìí lẹ́yìn tí gan òbí ní yẹ fúnra yàrá bọ́ mpa yẹ ẹbí àwọn pàdé sọ ọ̀nùmọ̀ dùn ọ̀nùmọ̀ kókó. Wàdí yẹn ọsẹ ìbò wàdí yẹn ti ètí yẹn wàdí yẹn wáyé òtún ìjọba òun tiẹ̀ mi ìbàtọ́ bẹ bẹ̀rẹ̀ yẹn ẹsẹ̀ sọ́tà yẹn tiẹ̀ yẹn ní àwọn ọ̀bọ̀n ní túnbí yẹn ti yẹn bẹ̀rẹ̀ wàdí yẹn tiẹ̀ yẹn yẹ jẹ́mẹ̀ yẹn mo ní apíṣẹ́ ti yẹ wàdí ayé ama yẹn hallelujah òtún àdé kúrò sẹ àfihàn pàpẹ́ tó wọn wọ́tò Ọ̀dàdé mi ni ìdílé nyansa papapapapa. Ìdòwò a ní nípa afọ ẹ̀ na wà jẹ́ adé mamade. Bọ̀dọ̀kọ̀ obi fẹ́ mamade ẹ̀yásá àdèbọ̀nì o. Mamade náà nípa kó sè yẹn sẹ́ ẹ̀yẹ́ níbi à. Ẹ̀fútu. Òbí wọn náà wò tiẹ̀ mi na ọ̀dàdé tẹ ẹ̀fútu ní ní ìdílé nyansa máa wà. Wọ́n ní nkásá kìí sísè òbí abúlé àbọ̀kọ̀ yẹn. Hallelujah. Amen. Ẹni yẹn nsẹ́mi mi o. Ẹyẹ ẹni mo yẹn ń bẹ́ ṣe ẹ̀yẹ. Asọ́nsì fi a ne yà tó nsàfẹ́ o. Ẹyẹ nsẹ́mi bi a. Bisawo sẹ ẹyẹ bẹ́ẹ̀ nípa ẹ̀rọ busọ́n
dɔɔso nanso wɔn koa na wosi saa wɔ fa wɔn nana bi ɛba bi ɛwɔ akɔntu na wo awɔ de adwo de ahyɛ nsase to wɔn ama ma ɔtrase tuma ne nsa nti fɔ paa gyeme so amen yɛn tɛ dɔɔtɔ wɔsi na ɛdi ekele bɛ sɔn ɛdɛ n'ɛri sɛ na ɔno bɛ sɔn ɛdɛ n'ɛri ɔbi a wɔyɛ mi nyinaa hɔ wɔn a ɛwɛde pɛgye kuru wa so wɔn a ɛwɛde pɛgye kuru wa so ɛma bɔ ɛwɛde bi ɛma bɔ ɛwɛde bi na mɛ na bɔ ɛdeɛ bɛ ma ɛwɛde na mɛ de na se na bɛ ma ɔno otu ɛdi mpaw ɛwɔ ne bɛ nyinaa ɛni awɔ ɔman ne nyinaa anim ɛwɛde awo ti fi wo die hallelujah eti etu fɛn bia so na wɔn yɛ biribi kakra adi akɔdɛ nyamia ampo. Adriso bo bebe December no mo chadeɛ. Ɛkɔ children show. The catro pray ne pray fa enso nyamie ne ba kokora. December nkaro. Me na me ka kira wo. The friend of Phantom show tewura. Pro church. Diri ko ho na mo ya sɔre. Soko ba wo ndiri. December nkwana nti mo na pray. Hallelujah. Amen. December nkwana nyanka diri. Very. Hwɛ ni mo ade check. Na afɔbakafoɔ bi na wɔn ne sɔnfo ya yakwae na yakɔte mu bɛsɛ 10 bars na yate amagalɔ bɛsɛ 5 na yate mu mo na yate mu sɛmɛna na ɛtaataase faadeɛ bra yɛbɔ afɔbako no nyanka na ɔkɔɔ onye a so ɔno no ɔne so owura no wɔma twerɛtwerɛ paa ɔno so ɛte pa no n'ani da hɔ korɛ ɛsɛ wɔgye anwa bɔtɔ 5 na watwerɛ anwa no na ɛta tɔ ana ɛkpɔ no nso no baage no wogye Sydney ana agye Beckham hallelujah ɛnɛ Ghana fɔ ɛmɔ pɛrɛ yɛ a yɛbɛwu o ɛnɛ footballers no teams na ana wɔde atoto ɛbɔ so Abner Rice Barcelona Chelsea ɛyɛ soro no wɔahyerɛhyerɛ mu no ho rɔba mo nko a yɛ bi ana ɛbibire mu ha mo se mo mpɛ ɔn sɛ ɛda bɛdi mu obi a ɔbɛda no ɔso na ɛbasa hallelujah amen wade ntaare amen wade ntu ezike amen baabo se yɛ a yɛn na awurade ase awurade adeɛ nyinaa David bɛ nyame ase ɔsi yɛ awurade ayɛ me nyinaa ho ɔkɛnyɛ fo nyankopɔn ɔpaseda hallelujah amen kalu kuru mi nkɔ Luke chapter 17 verse 11 Luke 17:11 yɛsi bɛ nyɛ ɛfɔ ahodoɔ mmienu nipa na onyankopɔn ntɛm ɛyɛ baako ana nipa nso nipa ntɛm baako dɔfo ɛyɛ ebire mu no bɔnsam n'ani ate saa ahohoro wɔ ewia nipa bebree ɛtete asɔfo bere mu asabakafo bere mu adifo bere mu atekyifo bere mu ewura nipa mu bonyae hɔho ewura wɔ nipa mu nsa wɔn nipa yɛ adeɛ na owu yɛ bibi ma no na wɔana wase a susuma no nyɛ ɔnwanwa ɛyɛ adeɛ a efifi nipa mu ɛkɔ so Santa Yesu amen na sɛ wɔn afa wɔn bɛtɛ mu sɛ kankan dɔdɔbɔ wɔn ne ha yɛ kankwanta mapai kɔsɛ nyɛ wɔn bɛ fira wurade kankan yɛn kɔ wɔn bɛ fɛ ne ti bɛ sɛ bayɛ de ba tɔsa yi wɔsɛ akɔtɔfo du ayɛ fɛfo sɛ yɛ ayarefo bi a wɔn yɛ nipa mako ebi wɔn yɛ akɔtɔfo yɛn kɔ wɔn bɛ fɛ ne ti bɛ sɛ bayɛ de ba tɔsa yi wɔsɛ na ɛba sɛ tí o ẹ̀bá àṣà ẹ̀kọ́ Jerusalem náà wọ́n sùn fún ẹ̀kọ́ Jerusalem náà wọ́n sàmé yẹn nígbà yẹn ìjọba ẹ̀kọ́ Jerusalem náà lè bra sọ̀tún wọn wò. Hallelujah amen. ìpèlè láìpẹ́ ní àná wọ́n kọ̀ ọmọ wọ́n ṣí à ẹ̀mbẹ́rẹ́mọ ètú bí à. wọ́n sì ọ̀fà sàmé yẹn nígbà yẹn wọ́n sùn fún ọgbọ́ nípasẹ̀ Jerusalem náà wọ́n fà Samaria anytime na ọ̀pọ̀ pẹ́ẹ́bíàsì na ọ̀hún mẹ́rẹ́mọ dùbíà na yɛkɔ adeɛ bi ase na ɛwɔ bi a ɛwɔ mmarima ten bi a na ɔyɛ akɔkɔfoɔ hallelujah amen yɛka sɛ kata borɔfo no na bɛ sɛ lepers araboa sɛ lepers apayadeɛ ɛyɛ yie abɔnsamyadeɛ ɛyɛ nsayadeɛ hallelujah amen na tete bere no mo sɛ mo pɛ so no sɛ ebi bɛ yɛ wo a one yɛpam to nipa yɛyi wo fi nipa
ɛyɛ nibuase yade eti sɛ wɔyɛ bɛrima ɛna nipa yɛ wu a ɛka no a ɔsɛ efi a wotu fi hɔ wohu oyere na ɔma bi kɔpem bere a yareɛ no bɛkɔ enti yɛka wɔ so maame nka no saa hallelujah amen yɛka wɔ so ɛna before sɛ ɔbɛtu hɔ no ɛyɛ asɔfoɔ ana mepatɔ ɔmohwɛ ɔman no so sɛ ɔhwɛ aseɛ ɛne nhwempo no eti ɔmo na ɛbɛ testify sɛ ampa oyayɛ no bia yɛ asɔfo bi yɛ anaasɛ wo deɛ no sɛ yɛbɛgye okɔ wɔ fam a asɔfo na ɛbɛ testify wo sɛ wo ho atɔ ansa na wotuma bɛtɛ bi wɔ no gyeme so amen eti saa mmarima ntu wɔ yi saa yarebɔ no wɔ bi yɛ wɔ yɛn ti do atwɔkɔ ɛnso so no wɔtɔ sɛ wɔsi ne mmarima bi bi a na mmarima ntu bi a na apatafoɔ bɛ hyia na apatafoɔ kurom yɛ apatafoɔ tu wɔn bɛ hyia akra yɛ wɔn gyinagyina titiri ɔn sɛ ɔsi wɔ wɔn gyinagyina akyirikyiri hallelujah amen de sɛ yɛtwerɛ ni aseɛ wɔn ate sɛ no ma wɔ yɛ baabi a traffic ni wɔn wɔ no na wɔn gyina akyirikyiri paa yes ɛna mo wɔn ne so ɛkyɛ bɔ wɔn Christ no ɔmo mo wɔn nso ɔmo bɔ wɔn ne so kan sɛ owurɛ Yesu yɛ mo bɔ yɛ mo bɔ na owurɛ yɛ no na ɛbɛ Yesu tɔ na no ho wɔn mo ɛfi wɔn sɛ wɔkɛtɛ wɔn nsa ɛmo bɔ mo wɔkɛ asɔfo wɔn nka mo nkɔ deɛ bɛyi ɛwɔkɛ asɔfo hallelujah amen dɔdɔfo nyɛ sɛ sita yɛ tie eni sɔfo wɔn aburo yes yɛ wɔ asɔfo yɛ correct ɛwɔ yes power ɛna yɛ wɔ faith ɛnso hɔ. Jẹ́mi sọ amen. Àbí tó ga sáyé ní asọ́fo ní ìlànà yẹn papa. Wọ́n yẹ gàtẹ́ who told you? Who told you? Yẹ wọ asọ́fo mi ẹ̀kọ́rẹ́ tó họ. Na ọmọ no ó nípa ihu ọmọ. Na before so they hu the original pastor and as the original man of God no. Yes. Masa eteki taamu. Sọ́fọ̀ bí a ɔyɛ kɔrɛti bi a òní bi nyame asɔrɔ bi a wɔn tontɔn nyɛma wɔn asɔrɔ de. Tẹ̀mẹ̀ sọ amen. Yẹ tọ́sí mmienu ɔkẹ́ nkwa kẹsẹ̀. Sọ́fọ̀ a nti n'akyi ìpàkyɛ ɔpìrìkì salvation. Pàkyɛ sọ́fọ̀ a nti n'akyi mẹbisa ɔkristo ní ewu tiẹ̀ mi sẹ́. Sọ́fọ̀ ní tumi kẹ́ nkwa kẹsẹ̀ ɔdẹ kyerẹ́ o. Bẹẹbi a yẹ bọ ní ebi ànkàntì asọri awokọ from Sunday to Sunday asọri awokọ ọba abẹsi ẹdun kukura awosu mmebi ana awudi ti wọn saa akọtẹ asọri ẹsẹ wọn bẹ mpa yẹ sọfọ wọn nyame sọfọ ọbẹ a olùdí ni wọn kọ from Sunday nana enipa bi mu eti sẹ báwo sẹ ẹnyẹ ẹdun fọ tuntun kọ náà bá o wọn wọ kàfẹ sẹ ẹdun pẹka nsẹ ẹntẹrẹtẹ fún akọkọ sọ sọ́ọ̀tì asọ́ọ̀tì ẹ̀mọ́ a sọ́ọ̀tì ẹ̀mọ́ fún ẹ̀mọ́ ọ̀pá ẹ̀yìn ìpín sọ ẹ̀dí wú asọ́ọ̀tì ẹ̀mọ́ fún a wọ́n sẹ́ wọ́n kọ́jà bàbá àtẹ̀mídà. Balẹ̀ bàbá ní nkyɛn hàmì Jésù sọ̀rọ̀ di ẹ̀mọ́ kẹ́kẹ́ ẹ̀mẹ́mà ní sẹ́ bẹ̀sẹ̀ wọ́n bá wọn kọ́ kí asọ́fọ̀ wọ́n bá wọn kọ́ kí asọ́fọ̀ na ẹ̀bá ẹ̀fẹ́ wọ́n fọ̀ lọ èyí àbúrò mu asọ́fọ̀ ń hìá ẹ̀wọ̀ nípa yàtọ̀ nípa sọ́fọ̀ na bàbá mpa yà máa ń bí bíà yẹ yie sọ́fọ̀ na bí nyàmú yà sàn bẹ́ tìrẹ̀ wò àmọ́ ọ̀hún pàpà ní bọ̀nì mú nsòsò yẹ obi tìrì ká sẹ mẹ́mẹ́ nkọ́ sọ sọ ẹ̀kọ́ hẹ́ bìrẹ̀ I'm telling you without church no salvation. Ṣé àná wọn pa sọ̀rọ̀ yà wò sọ nkọsẹ́lẹ̀ tó kọsẹ́lẹ̀ àwọn pa sọ̀rọ̀ yẹ ọba fáwọn ìmọ̀ akọ̀ hẹ́ ntúmọ̀kọ̀ yà kẹ̀kẹ́ dọ́n tẹ̀ wọ́n yẹ ẹ̀pẹ́ nkọ̀tẹ́ wọ́n sọ kó yẹ sọ China dọ̀rọ̀ wọ́n sì yẹ ní bọ́sẹ̀ fi ẹgbàdé ntẹ́tẹ́ wọ́n àṣẹ fọ́ na ọ̀pọ̀ tí mi ní nsànkyẹ́ni àwọn yìí wọ́n sẹ́ bí sọ tó mi kà lọ ẹ̀tẹ́ náà mi nyẹ́ ni wọ́n yà dá wọ́n kọ́ ẹ̀nà yẹn sọ ẹ̀kyẹ́ ni sẹ́ na ẹ̀ka ẹ̀kyẹ́ ọ̀sẹ̀ sẹ́ wọ́n fi nsuo ní wọ́n máa wọ bí i wọ́n fi sọ ní wọ́n máa wọ bí i wọ́n pa sọ ní ẹ̀wọ́ wọ̀ sọ bẹ́ẹ̀ akọ̀ hẹ́ wọ́n tún kọ́ náà wọ́n bọ̀ kyerẹ́ nípa sá ọbẹ̀ dá kọ̀ yẹ bọ́ wọ̀ sún wọ̀ sún passport na wọ́n ní kìsọ̀ àbẹ̀yà pam wíwíyà na mẹ́ wọ̀ nkọ̀ọ̀kan náà ebi ẹ̀bà ọ̀sọ̀ pa na wọ́n pẹ́ kìsọ̀ ntiẹ̀tiẹ̀ jẹ́bẹ̀ sọ amẹ́ afẹ́ sẹ ó bọ̀ sẹ́ yẹ pa yẹ kìsọ̀ yẹ lọ́mọ náà nyante pa na wọ́n ní kìsọ̀ yẹ apamọ́ ẹ̀sìn yẹn yẹ bẹ̀ yẹ ní pọ̀mí ni yẹ ahyẹ́díẹ̀ wọ́n pa sẹ́ wọ́n ní pọ̀mí ni wọ́n ní kìsọ̀ wà pa dukọ̀ hẹ́ bi yẹ yẹ
Wọ́n mi sọ amen. Amen. Wọ́n yẹ mo bí ní àtàkànjọ ọ̀sẹ̀. Ìfẹ́nsẹ̀ bẹ́ẹ̀ pàpà. Ìfẹ́nsẹ̀ nfọdù yẹ. Ìfẹ́nsẹ̀ nfọdù kòfò. Ní mo di a. Mẹ́yà bọ̀ yẹ. Ẹnu àná náà. Wọ́n fi àmọ́ bọ́ mi mpa yẹ. Wọ́n. Wọ́n náà bọ̀ kòtò international airport. Wọ́n yẹ pàtó ní ìfisẹ̀ bẹ́ẹ̀ tí mo ká pẹ́ntẹ́ gẹ̀. Yé pàtó pẹ́ẹ́lú ká ó maame na yẹ. N'abadafo. Ní maame kọ́ lè yẹ pẹ́ẹ́lú kọ́ a. Kẹ́ntì kọ́ adé wọ́n sọ̀rọ̀ sọ maame na titi kọ́ yẹ. N'obi na ada. Yes. Nhyɛnka yɛ sori hame mama apɛtɛ sike kan Luke chapter 17 verse 11 wato sɛ wɔsi na ba sɛ nkyɛ ba sɛ ɔkɔ Jerusalem ɔkɔ Yerusalem ɔfa Samaria ni kan yia ɔfa Samaria ni kan na ɔdɔ akɔ bi ase no na ɔdɔ akɔ bi ase ɛmɛrima bi a ɛmɛrima bi a yɛ akɔtafo bɛ hyia yɛ akɔtafo bɛ hyia kan tɛtɛ tuti na ɔmo tɛtɛ tuti ɛna ɔmo adi n'osu sɛ ɛdwuma kɛkyɛ Yesu sɛ ewura Yesu yɛ mɔbɔ na wɔwɔ no Yesu kristo fi wɔ no wɔsɛ kɛkyɛ wɔn nsa wɔfa wɔn kɔkyɛ asɔfo hallelujah amen yɛ wɔ yareɛ bi wɔn ma ɛda so a ayɛ sɛ nyame fie nkura wɔhane amanneɛ bi da so a agye sɛ nyame asɔfo nkura ɛna bɛtumi wɔn kita kristo hɔhɔ ɛna bɛtumi atiri daw papa spiritual marriage da so na wo sa nenam akɔnfo nenam adunsifo hɔ ayɛ na samina wɔre yɛ sɛdeɛ si ayɛ no wodi gare a ɛnya gye sɛ spiritual marriage no ɛbɛba ne nyina bɛgyae si ne wɔkyɛ ɔno kwae ɛyɛ ti mɔ ɛho nsua bɛtena hɔ ɔse bo deliverance gyeme so amen yɛwɔ asɔfo asanwɔsa no wɔ nso obi wɔ spiritual marriage na ɔrɔkoto hwɛ mo Yesu de mu kɔ matew obi wɔ sɛrɛ Ago na wudu. na obi wɔ spiritual marriage wɔn ataade ɔde hyɛ pie kura yɛ Ɛnyɛ. obi wɔ spiritual marriage ɔda no kɛ ɔda dako yɛ ba bɛ kan wɔsɛ ɛho message wɔ lesi amrante no ma ba wa Ɛnyɛ ibe. ware ne yere wɔne ne yere da wie ya na ɔba bɛsia nso abɛsi akyiri bra woyɛ problem o ɔyɛ ala akɔda no hallelujah eti yɛ Onyankopɔn asɔfo ɔkɔkɔfo wɔ hɔ Yes. asɔfo bi anyɛ papa ungrateful person boniayɛ nipa boniayɛfoɔ kaida bi nipa boniayɛfoɔ kaida bi awurade hwɛ mpɛmpɛso ɔbɔ turo wagya bɔ nwɔtuma nya adwuma yɛ wagya bɔ nwɔtuma nya kaakyi wagya bɔ nwɔtuma mepagya wɔnya baabi kakra a wotɔn bodaboda na wosɔre a asɔre kora wonkɔ bi ɛberɛ na wopɛ adwuma hwɛ asɔre fie akɔnyaba na wodie wagya ma nsa kadeɛ wohwehwɛ na wo sɛ wade ɛyɛ wo pamfɔ na wo sɛ wade mfa kyɛ sɛ wompa nyameso mpa wo bio mesrɛ wo wɔne mmra ho so na awurade asɛm kasa sɛ wɔsɛ kaberɛ a wofi hwe aseɛ na sakra wato gyeme so amen kente ne wakyɛkɔ ɛtɔ sɛ no wɔtɔ sɛ yɛsi ne bɛ wo no ɔsɛ wo sɛ ka kyerɛ wɔn sɛ ɔmɔkɔ wɔbɛkyɛ asɔfoɔ wɔmfa wɔn nkɔkyerɛ asɔfoɔ na ɛbɛɛ sɛ wɔkɔ no yɛmu sɛ wɔkɔhyɛ wɔ ha ade tena Yesu anka sɛ ɔmfa wɔmɔkɔkyerɛ wɔmɔ yerɛ no wɔmɔbusuapɛ no hallelujah wɔmfa nkɔkyerɛ wɔmu kurom hene gyeme so amen because ɔsɔfoɔ tìdúró bí alẹ́ mi yasẹ̀ Ghana yá mi yẹ soso abosomsom Ghana mi yá na yẹ soso abosomsom wọ́n mú wọ́n sika ẹtùmọ̀ pèpè radio stations ẹni TV stations na yẹ mọ̀ pẹ̀ nsẹ́ abosomsom mi yàn tó wà tó wà sí ìbílẹ̀ sọ. Ghana ha o sẹ yà mọ̀ mpọ̀ yẹn wíyà yẹ si proving ebi bẹ tún yẹ si. Afghanistan, the best years. The food so many Gomeria, Nippon Jashua, and the 2 years. One is only Papa he says, "Oh, my rejecting a mere son. Now you're an ungrateful person to God, you are a penny. I heard baby. Now, ordinary theatre man. One more point said, but some 20%.
ɛna nso TV a young hwan billionaire crowd hwan billionaire crowd ana nana hwan ne nyinaa nso edia kɛseɛ ehuru ana process nso baso sɛnema me nhyɛ ne foɔ young boy enya 17 years ya na adwene nyinaa sɛ ɛnɛ wɔnya sika ɛnɛ kwato ɛtɔka esipia ɛnwana wɔn kasa ne maame ɔde ne kɔ ewi ase road na apɔgye rana kɔne nkyɛn amen osira mu onyame ma sɛ yɛsi ɛbɛma yɛ sɔ mpɛmpɛnso awurade do a awurade bɛkɔ so ahyira yɛn sɛ yɛsi ɛbɛma yɛ sɔ mpɛmpɛnso awurade die do a tɔfo awurade bɛkɔ so ane ɛnante nhyɛ ne deɛ yɛasɛm nto ne sɛntodua gyeme so amen yɛntɛ no atwɔkɔ ho se yɛasoa wo no ɔho no no yɛsɛ sɛ wɔbɛkyɛ wɔ nhyɛ ɛmokɔ no bɛtɛ asɔfoɔ ɛkyɛ mo mpɛkyɛ sɔfoɔ na ɛbaa sɛ wɔkɔ no na ɛbaa sɛ wɔkɔ wɔho firi na ɔmo baako wo sɛ ne wɔsɛn no na ɔmo baako wo sɛ ne wɔsan wɔsɛn n'akyi na kyɛ sɛ ɔno ho tɔɔ no wɔma alu hɔ koraa wo ɔma no the miracle Jesus ɔyɛ nsɛnkyerɛnne wɔn kɔ a baako sɛ ho atɔ no no ɔde wɔsan n'akyi na ɔde ne kɛse bi wɔ Onyankopɔn ayɛ ɛna ɔde ne kɛse ba Onyankopɔn dɔba Yesu sɛ ne bɛtu otoke ɛna oyi hɔ ayɛ ɛna Onyankopɔn ayɛ ɛna oyi Awurade ayɛ me ne omienu yɛasɛ da te sɛ Danase unyame nase hallelujah danase unyame nase efise oye nanadoye odo danase unyame nase hallelujah amen praise hallelujah Jesus and your church yes nka o sɔre a na nka o tutu bi se yɛwɔ asɛbɛnwo bebree wɔ no mu a ɔsɔre a wo kɔkɔrɔ de bi amoto sɔre aseɛ na nka o kɔnyɔm asɛdadwom wɔ atwe no wakoma mu mobile phone so na wo pɛ bi wo kaa mu na wo pɛ bi wadwom na wo pɛ bi na wo nyame tumi yɛ deɛ bɛyɛ ɛyɛ kɛse sɛ the moment a wɔtontom amulade ɔwɔatwe no wakoma mu no na ne tumi a ɔde bɔ hɔ ba ne tumi a ɔde yɛ adwuma bi wɔ hɔ no na ɛyɛ kɛse na ɔbɔbɔ so ɛkɔ soro na wɔde bɛbi abubuo bɛbi ɔbɔ bubuo bɛbɔ se apɔnta wo sɛ ne ho sɛ ne yɛ ɔtɔ no no wɔtutu mirika ɛne ne kɛse kɔyɛ Onyankopɔn ayɛ ɛberɛ a yareɛ da wo soɔ na atra asɔre fie hwɛ mpaeɛ ahodoɔ akɔbɔɔyɛ dodɔfo yareɛ no ɛso ate ɛnkɔɔ koraa wo ɛso ate wotumi akɔda Nyame ase obi de mpaabɔ fie ayɛ maternity home mpaabɔ fie wɔdada ne maternity home wɔne mu a na ɔkɔ mpaabɔ wɔwuyi a na wasoɔ ne to agu nipakyɛ trailers na ɔbɔ life o street so wɔnyim bi a ɛna ɔka Awurade ɛne asɔfoɔ bɔmpɔ yɛ ɛma ɔwɔ pa no pa no ba asodwe mu a wɔne asɔrefoɔ to nkwanta ɔma pa hallelujah amen na nipa bi ɔma na brɔbɔ ɛnkɔ so ɛne deɛ ɔbɔ wo pa yɛ ɛnwie pa yɛ nyinaa ne sɛ Awurade akari na hunu sɛ onim aseda nanu ya nansi a wɔn connection bi pie yɛn connection the pie ma awɔ kakra ba wɔn nsam ɔyere kura awo kasa ne ma na kasa ne wɔfɔ ɔyere kasa ho ano mìíràn ɛnfa ne kɔ ale na afɔ fɛm saa mma fi ɛno nso ho pressure bɛ nko a ɔtata ɔyere saa ɔnze ese ne nneɛma kɔfɔ ɔwɔde ahosuo nso kɔ so ɔma sika no ɛtena wɔ nsɛm mu a nneɛma bɛyɛ nneɛma bɛfiri obu nso a otumi nya late otumi nya late nti wɔpikɛ no wɔhwɛ ɛkɔ ɔno esi bɔ no ɛne sɛ deɛ kaa no mu ɛsɛ yɛ din na nnum bi ɛbɔ na adombɔne aba ne kyi
bantiri hii kaminya kebe pana minya kale ya oye ni brofo yes la ne baba ne nche hame oye ye ba ni brofo ha ope ni brofo bi anso oni aye because woni nso de ewrade bi aye amawo ha tepla apprenti anu say otoje ko nyago ko Christ yes okay kasa epifu na no say agbo che so fa na o sa na no go to no o sa na ti but the nigga to you na ba na kase be nyago pa ye na o de no butu fo na o de no butu fo awo de na fi ba awo de na se ka say awo da na fie awo da na se na o de na o ye sabele ni na o ye wiase ni yes oni nyame asa dedi samuel baba what man pursue SS Jesus what pass out when you are SS what can I say we be aye kama ma resource kura ba ye weka so that say yes ukaye ana fie no ma head and ye ti o musin na sia na be ko school because one bomb fire thing nyame ase be do abeku na ho ni pedu aso ye e me masem na do so ye me masem na do so ye na do baba ni nche amen pana fo e ponam mo me mpa ewadi na go po accident no na ponia ya e ye ho mo a efubonsa na ewe problem no wode awuwe nipa binumu wuwe nipa so ya de mana ensore ne ana kele pa do nshasha Bible say pantia etu anamo eko kaso njes na ode afia ba owie ko mu nya go paye na so Bible say na oye samaria ni yes what you say me no because ana isi kwa say no say Christ kwa ka chanisa enye du na ho fiye enye ni papai ana omo to wo na enkura ka no die na eno a o ma ka no mo wa e hin question obisa na Yesu hwehwe say o ma ka die masa aseda adenha nkwar pasida o enye kai so abechiro so ni bala sadi sawoda sorry na woni sika pra woni to do and follow the power of God you have to be thankful yes and come with it out tell I say yes I will enter bibia and come with it out obi press campaign and so we nyanka sikabe na na the president miss na oni e ko wi asede na si e wa wi sikato nkwa eke sikapo pempe ka mo to ka na nkwamira ka bi no no to ka ko breke wo to bebe na me di wo bebe wa ni na mu mo ni so na mo so na ye me wa dia so wa de mira no we pa pinu na chance awo 2024 January 1st na mo tiase sasa de na to ngo Thank you. Shanta Amen. Colossians chapter 3 verse number 15. Colossians chapter 3 verse number 15. Colossians for ma etinyansa chomo idonum na ehasem teredo ho na afoyambra nipa ne nipa ntem de tuka. Colossians chapter 3 yes verse 15 what does it say? Na Kristo asumdie etu Kristo Yesu na asumdie ene ose na Kristo asumdie ene pani ni ba ene pani na kuma mu ene pani akuma mu awo yakuma mu yes to say anya ade a esombo yes ade bi kai ha ade le vulnerable awo yakuma ha se alwade ama wasumdie yes hia ubenya asumdie no nya baby kana asumdie ana woni to dan ha asumdie e wa papa wona woni se wonya asumdie wo asumdie na enoma bi na wo hihye ni ye ntua the brother say yama alwade na go po asumdie ene pone ma ko mo ene kan awo ya kini akoma enomu na Kamianko, we say, na enomu su na wa fra mo aba enu su mo nti na wa ye ba ya fra mo aba yam wo
wɔne nye sɛ woyɛ kristo ne ɛwutie na wɔne nye na bɛbɛ kasa sa wɔ sɛ sa wɔ sɛ ɛyɛ me dɛ sɛ wɔ sɛ me sɛ yɛnkɔ awurade fie halleluya ɛyɛ me dɛ sɛ wɔ sɛ me sɛ yɛnkɔ awurade fie yɛnkɔ awurade fie ɛyɛ me dɛ sɛ wɔ sɛ me sɛ ayɛnkɔ awurade fie tɛbɛdɔfo yɛ mo ani sɛ woyɛ romani yɛ mo ani sɛ woyɛ pentecost me ɛyɛ mo ani sɛ woyɛ anglican me ɛyɛ mo ani sɛ wo yɛtɔ sɛ woyɛ kristo dea woyɛ awurade ba ɛyɛ atade ɛso mo jẹmẹ sọ amen ẹyà àtọ́jú à ẹ̀sọ́ bọ́ à òwúrọ̀ yẹn kú pọ́n ẹ̀nà ẹ̀dúgbò nípa ní tuntun ní sẹ́ wọ́n kọ́ bẹ́ẹ̀ yẹn kú pọ́n bá sọ wà tó ọ̀sẹ̀ wà péré bebree ẹ̀sọ́ kakra ẹ̀nà wọ́n yẹ bẹ́ẹ̀ bíyà nti paul sẹ́ ẹ̀ma kí n sọ asomdue ẹni pẹ̀lú wakuma mu ẹwọ yakuma mu na ẹmu nso na wafọ mu aba na efisɛ ẹnimu nti na awurade abotia fẹ sɛ kristo fo na nipadua baako mu nipadua baako mu na mo yɛ nipa a wɔsi na mo yɛ nipa a wɔwɔ aheɛ na yɛwɔ nipa a wɔwɔ aheɛ hallelujah amen yɛyɛ atɔyɛ yes wɔn sɛ mi ka sɛ nipa bɔnni efo di adeɛ wɔ sradeɛ papapapa sradeɛ wɔn odi nipa hɔ kokotaboɔ odidi nipa hɔ ọdún tí o bí ẹni tó kíá kíá máa sè wá òtún náà di ẹni o ẹnyẹ de bíá o de tẹ sẹ obi ntọmọ ẹmẹ ebinom wọn nsakira mu adi ẹmẹ ebinom a mo ne mmarima tete yẹn mo nsakira mu adi mo awaawaaw o de tẹ sẹ mi sika nkwa gbọdọ pẹ̀lú saa tètè bẹ́ẹ̀ no ẹ̀dá wọ sẹ ẹ̀bẹ́ nyadi a wọ́n fẹ́ mbẹ́rẹ́ tu ẹ̀mẹ nyadi a wọ́n nsọ ẹ̀tọ́ mu. ọmọ ti sa yi ọmọ yẹn ti dẹbi a ọmọ anake ti ọdi akoso nígbà ti dẹbi a na wọn ní kúrò paasa asẹsì bi a na ẹnu kyẹnkyẹn ọba yẹn si kòsi si mi kúrò wọ́n yẹ bẹ́ẹ̀ ma ọba kẹtẹ ọsẹ kòsi fi si mi kúrò mu a ọ̀pẹ̀rẹ̀ ta kọ́ àrẹ wọ́n si yẹ yà wà lẹ́nu lẹ́nu ẹ̀ka nà wọ́n akyerẹ́ wọ́n asase ní fún wọn ọba wọn tó o bẹ́ẹ̀ kẹsẹ̀ yẹ kú sẹ́ asase ní méjì ebi dà ọ́ di yẹ kúrò kó sisi ọdún wọn dẹ́ sí ìdè náà yóò náà ní wúrà wọ́n rẹ̀ sẹ́ nkùrá ní ntẹ̀lẹ̀ wí wọ́pẹ̀ sẹ́ dàtí bi ẹ̀wù ní fa ẹ̀bùsùnàfọ́ bá bẹ́yẹ yìí ẹ̀jìnìyẹ náà ẹ̀yẹ wúrẹ̀ lọ ọ̀bẹ bí ẹni sẹ́ ní kùn ló wó kya kàwékyerẹ́ wọ́n kà sẹ́ dàtí bi ayé mi ẹ̀wù ní fa o dàtí wù ní fa na mẹ̀mẹ̀ yẹn ló nà pàkà kàsá mẹ́fà mú àgbà praise God amen mẹ́fà mú àgbà pàpàpàpà ẹ̀yẹ sẹ́ wà ní ẹni gbogbo o ẹ̀mẹ́ wù sẹ́ àfihàn ní àbọ̀ tiẹ̀ wọ́n ti lè ọ̀tọ̀ ọ̀sẹ̀ yìí wọ́n yẹ kàtà pé bẹ́ẹ̀ fún ìfúnfún yìí ọ̀tọ̀ ọ̀sẹ̀ yìí wọ́n sè na kristu asundue ẹni pẹ̀lú ọmọ kúrò mu ẹni pẹ̀lú ọyà kúrò mu na ẹni mú sínú wọn fẹ́ wọn bá ẹni mú na ìwádìí afẹ́ yà bá nípadìá bá kúrò nípadìá bá kúrò àwọn yẹn nípa ọ̀yẹ́ àgbẹ̀ na yàyẹ nípa ọ̀wọ́ ayẹ ní àkàn bẹ̀rùwádé bẹ̀rùwádé àṣẹ bẹ̀rù nsẹ́m na nípa wúlò sẹ́ wọ́n ìwádìí ẹ̀ṣẹ̀ àgbẹ̀ tọ́jú bọ́ọ̀lù tó ọ̀ṣọ́rọ̀ dọ̀ níbi ẹni ọ̀pọ̀ púpọ̀ nipa bọ̀lẹ́ ẹ̀fọ́ sáà wò pàpàpàpà níbi ẹ̀fọ́ púpọ̀ wíyà ẹ̀mẹ̀ ní sẹ́ ìdí ẹ̀ma olú àwọn kékeré pẹ̀sì níbi ọ̀pọ̀ púpọ̀ yà wọ́n sáfọ̀ níbi wọ̀ wọ́n yà sẹ́ ní àbúrò kó níbi wọ́n ṣe ní ibi àkẹsẹ̀ wọ́n ní ibi bí anọ́mọ yẹ bí anọ́mọ yẹ. bí a ní ma ń kọ́ fún wa. ee bẹ́ẹ̀ bọ̀ wọ́n yẹ sáwọn nkọ́ ní mẹ́ evangelist mi nà mọ̀ sika wọ̀ mu a òhun ebi ni mu a òhun mpẹ̀dúró baabi a nípa bí tìmí tìmí sè dé na omi nkú mi wọn kọ́ nta apáǹtì ekura ní láì ti sẹ́yìn wọ́n ẹ̀ dẹ́nu olú ní láì I will never tell you ẹnna mi mẹ̀ká mi hà wọ́n fún mi ẹ̀ntìrẹ̀ bisẹ wàlẹ wọ ẹkọ ẹnsẹ wọha ni ẹwà ni ẹtu yẹ ni a ẹgbẹ yẹ tu ti tiẹ nkọ adiẹ yẹ mo ni ti mo mpa yẹ ọyẹ mpamọ ti fọ ala mẹta amẹ so na ọwọ so na ewia si nnọọ mẹ nyinaa yẹ ni diẹ na wọn nana kúrò asọransi sẹ sẹ bibi ha ni a ne mo mpa yẹ na mi afei na mi ni nipa bẹ di ho nkọmọ na nkọmọ na mi ni bẹ di yẹ no minisi dodo awọsi dodo ẹni sima dodo a bẹ di yẹ no mẹrẹ koto bọ mpa yẹ ati nyanko bọ di ko n tiẹ ungrateful person. Yẹ́tẹ̀ lọ sọ̀kọ́
ɛfɔ sɔrɔ yɛs wɔsi the kristu asomdue ɛni mpɛni baako na mu ɛni mpɛni baako na mu ɛni mu nso na wafɔ mu aba ɛni mu nso na wafɔ yɛ ba mpɛni baako na mpɛni baako na mu yɛ nipa ɔyɛ ayɛ ɛnkɔ wɔsi wɔsi tii no wɔsi wɔsi na mo ma kristu asɛm no ɛntɛ mu bibi gyeme so amen enti mo ma ɛyɛ abɔfo no adeɛ nyinaa mu mo ma ɛfa kyerɛ ma yɛ ade nipapo nyɛɛfoɔ kae dɛ bi kae sɛ kɛntɛ mo tete wɔ ane ba ma wɔsi bɛn ne kɔ yɛ yɛ a nipapo nyɛɛfoɔ bɛba na ɛno na yɛ kyikyɛ no no bɛnyɛ yi bɔ ahodoɔ mmienu nipa ne onyankopɔn ntɛm baako ɛna nipa so ɛne nipa ntɛm wɔda nipa ne nipa ntɛm deɛ n'ehu hallelujah amen bonya yɛ nipa ne nipa ntɛm ano wa ɛyi bɛrɛ tumi bɛtɔ wɔ baabesia efiri Ghana ha na ɔde na pa aburokyerɛ nsansa aburokyerɛ mu ɛmaa mmerɛ a ɛwɔ hɔ no fo na ɔmo nti okodu hɔ na ɔsɔre ɛtena bɛrima no kɔn so na ɔma bɛrima no nsa si fɔ gyeme so amen wia no aka kyerɛ sɛ ɛka sɛ na abɔ ɔmo hɔ kana bi ntu aka because aburokyerɛ deɛ wonya ho sɛ kii wɔnyɛ pupɛsi ɔdi yie gyeme so amen ntura bɛbɛbɛbɛ ne nam saa ana wɔwɔ no so no ɛma no nya chance kyɛn mɛma woyɛ bɛma na woaware wɔ yere ahyɛ nikawa na akwantuo ba a wopa ati bɛ ɛma wo yi tu baiko wodi kanko sɛ ɔbaa no ni kankɔ na wɔtena na ɔkɔ na ɛkɔyɛ yɛ a wabɛfa woboa wopa ma no watwerɛ divorce letter ɛde apɛw Mr. Frank, let me know something I can call. And all is in the Bible for never a WhatsApp. What could you have bread? Both here, you're going to be also offer for us to do that. After number things, new the wife, and the American meal wife will be be Mr. Frank, my joy, the Mr. Radadam, and the big car of the gas. The Lord time Washington with them, and I'm also my baby UK. Now, we are sorry, pa. Message in some American say, I know that Pacha will really have Pacha have papa. Messages in some American say, I know that Pacha is showing the flyer. Because of which we know what to do more number one. Nti the person we can hear say the dance. Say why na so na ba bi akontu. Sisi le do ku yo ba fu bia. Ku le tire na tina. Nti tu le go de fo le tu su do. Nti me no ka say ya. Enu an one thing ke do mu a bye bye. Na the message na ba. Ẹ̀yà adé ẹ̀kọ́ sí o, bònyá yẹn bí nínú ẹ̀yà adé ẹ̀kọ́ sí o. Ntí yìí yẹ àwọn ẹ̀yà mi ẹ̀tùfọ́ bu ọ̀kúra ní wọ́n ká kyerọ sẹ́ ẹ̀ka àwọn bọ́ọ̀lù rẹ̀ fọ́nà sísè náà mi ń tura àwọn ẹ̀ka bònyá yẹ ẹ̀kọ́ sọ. Ẹ̀yà hóhó mu a abáwìyá so wọ́n mu a abẹ́kẹ̀kẹ̀ nípa mu na wíìlì ẹ̀yìnkásẹ́ bẹ̀ wọ́n amani pẹ̀lú bẹ̀rẹ̀ soso untimely death papapapapapa ọ̀nyẹ́ nípa nyina na ọ̀yẹ́ nàdí a ẹ̀hánu a wọ́n bẹ̀ kyẹ́ wọ́n paa ọ̀bẹ̀ mu apọ̀tam lọ́kọ́sẹ̀ ọ̀dẹ́ asẹ̀ wọ́n mu apọ̀tam ní ẹ̀nàm sùn sisi no ẹ̀yẹ pa òpó ọ̀nùmá òpó pọ̀ ní pọ̀ bí ẹ̀kẹ́m ọ̀mẹ́ nípa pọ́nsẹ̀ sipọ̀ tó àwọn sọ nípa pọ̀ tó so ana hóhóm so ọmọ di asam ìsọmú wúwo ní ọmọ di asam náà kí fa yẹ àtàkùn ẹni kan yẹ bi a ẹbẹ yẹ jùlọ papa àjẹsẹ àbọ̀dé yẹn yẹ nínú ọmọ kẹsẹ o nti bọnyẹ yẹn nti àmà papa yẹ asáwọ asase nsọ ìsèpìlẹ náà nọpa yìí mi dọfọ 2024 yẹ wúlò mi nọ mẹpàtọ bẹ pè é yẹ bọnyẹ yẹn fọ sàkàwá dẹ náà ọ̀nyàkú pọ̀ ní mo nyẹ́ ntẹ́mi náà wọ́n tẹ̀lé nà mọ́ mi yà máa sọ
Shanka Yesu de da amen. Genesis chapter 40 verse number 1. Benya Bante to show Bible school sa. For nursing training. One so Bante so oye be carpenter. Anase kind of secretary. The chuma ne hada nya dua bi ayem ko so ade bia. Tisikan ko de ho ni new school. No the boy be ho ka. Ne Bante to nya show kakra. Amol be nursing training for your service. Joseph Bante nya de so be one. Madam, we bring you through. The catch will be one sakabadnia and only 1,000 intimation. Whatever the Papa in church, amen. The Sanya Manity, Ama, Elipaba, the chances are broken. Whatever in church, amen. Pante be Tibbet. Now, certainly a brother or sister, a baby, a Radina good position is on the platform. I don't know what I don't know what Casa said, number why. The prayer of Champion Ababa way, I will see what Pante Edward do. Ababa way, I shall bet me Kumasi, but then I need to cry and not anything. But the setting that Karisika, Atisika, Dakaha, as you know at your mouth. It is some of the warrior up of an Jonko Ababa what is so noir, and not a why. It is all Ababa way, first way. And this is so, and the world, Wababa, ever see you. Ungrateful person. Nipa punya for kaidabu. Nana mutama samse. Eyasi wemuna yetimno. Yana yasi onyagupo nsemsha na mungu paya defo. Fere waribe sha obi on the funny person. When the funny person in shana ba. Nipa e fa no so be wo bedum pempenso. When in fantasy. We don't for return on a nipa enam no so ama na wasabie na me pato tumi koba ena wonsa so eche gare ena woni nipa kwantam te sai ema sa wotire wotuma ena woni ntam te sai wo fi wura wo ko ba bia tuna a wo ma ba bi da ye ena woni ntam te sai o ma me papa wi jawo won shawo sewa enkabo bi chewe wọ́n ṣe àwọn sẹ́fẹ̀ lè bíyà nka àbúrò ní pinman nka sábẹ̀ kẹwàwù ẹ̀bẹ̀ nka sábẹ̀ wúwọ̀ nípàtọ́ ghetto boys wọ́n ahìnbẹ́bù àná tẹ́ǹkà họ kàsábẹ̀ wọ́n ṣe báyìí kàsábẹ̀ bẹ̀ nkọ́ bọ̀ tam kàsábẹ̀ bẹ̀ nkọ́ bọ̀ ṣé ọba bí yẹn sẹ́yìn ẹ̀mí ẹ̀ jẹ́ yìí ẹ̀nà wọ́n sọ wọn wọ̀ fẹ́ bí so wàdán fún bí so ẹ̀nà hẹ̀rẹ̀ bẹ́ẹ̀ wà ní wọ́n dúró ẹ̀nà wọ́n bí ẹ̀túmọ̀ wọ̀ sọ́ọ̀ ẹ̀sọ́ ẹ̀kan bẹ́ẹ̀ sẹ́ nípa ẹ̀nàm lọ sọ ẹ̀ma wọ́n bẹ́ dùn pẹ̀mpẹ̀nso ẹ̀lẹ́ wọ́n ní yàtá ungrateful person nípa pẹ̀lú ẹ̀fọ́ káyọ̀ ní na ẹ̀wùrọ̀dé nà nípa bí sọ ọ̀bùrọ̀ àwọn ìṣẹ́ńkà yóò sọ ní amen ẹ̀wùrọ̀dé nà nípa bí sọ àdìyẹ báyìí àpò yà kà wọ́n jí mẹ́rin kà máa sẹ́mi sẹ́ ẹ̀ ìwé aṣọ evangelist yàrá tó jẹ ní amúlò títà yẹyí ní bẹ̀rẹ̀ yẹ wò pàpàpàpà yìí ní bẹ̀rẹ̀ masa kumasi ya asẹ́nyẹ ní ẹbẹ̀ kumasi bẹ́ẹ̀ diẹ wọ́n wọ́n diẹmẹ ama ti diẹmẹ wọ́n diẹ bẹ́ẹ̀ ẹntutu na sẹ wọ́n ebi ẹ̀dẹ̀ntàn sẹ wọ́n nhyia no a ẹnkẹ kumkuru kẹkọọ mi ti kọ wi adeɛ n'ale wu wo bi a ekontuo kọ wi adeɛ mi yà kyerɛ ni do bebrebe ɛna afa ne so amu a bɛkum pɛpɛn so nipa a wɔtɔ aduane amu a bɛpɛ na ɔdie sɛ ɔno a ɛtɔ bi na ɔdi yɛ sɛ ɔmo pàtɛ ɔdi ne sika ɛtɔ na ɔdi yɛ nkotire bɛbi nka mo asɛmpa ne da nka no kɔ kyerɛ nyame ma na kɔ yi 2024 yɛ si mu totɔ nneɛma yie obi apɔ apɛn bɛ wɔn nam kama sɛm sɛ ɛba ne so obi bɔ wɔn o ɛnyɛ bɛyɛ a nipa ɛntonso wɔ ɛho paa no matter what sɛ na pɛlɛpɔ kaa sɛ ɛsɛ ne pɛtɛma koraa ɔmo kɔ ntɔkwa sɛ nipa yɛ adeɛ ma wo a ɛyɛ dɛn ɛbɛfo mo bɛrɛ ɛma bɔnni a wayɛ ɔno ɛnkata papa yɛ a wayɛ ɔno so bɛrɛ Ghana fo bebrebe yɛ wɔ short memory ebinom wɔyɛ ase a ɛyɛ papa ma no a wɔn ni wura tiri bɔnni jɛ nfa no a ɛtɔ wɔn mi kasa 1 2 ní ɔrefɛ nso a bɔnni jɛ no a ɛna ɔde bɛ ɛna ɔde kan ɛdɔfo ɛnyɛ bɔnni ɛfɔ wati
Ni bonyane to wa problem da. Na bana ma woni ne tie. So no go de akwafa so eno watena. Na bi so nkwa woni bread woni mbo bia ho. Obi ampa. Ezo ya setena woni be ma na ti. Wo chiwo to atchem. Wo chiwo to wasem. Ena woni na be ma so ko ba sa ko pa na nyawe. Na sia wo na me ma ani atofenam. Perfuase se wo ma o yonkro nkan pa. Wo so nkan ni. Wo me nhwe wiye. Se Fransa Kisofo, ye Fransa Nyamsonfo, ni e pa setena pa, ye pa sundwe, ye pa dampa, ye pa nyintare dia, anbadi na ho pa se menni mon kasa, enfa bonye yo. Ni poponye fo kandem. Na enama bisu no dum papanswe. En popito, ana le wasa bio. Chene ni papa wona na ntamtie. Ishanka yesuru. Amen. Genesis chapter 40 verse 1 kekaneko. Genesis 40 verse 1. Genesis chapter 40. Yes. Okay, ibana bi enko. Genesis chapter 40 verse number 1. What you say? What say? Now you will train it. Owu you from Joseph. You know na bakosam. Yes. Oposo dai. Ni dai enti enuanom tan. Nipa wo ha ya to secret. Afi page wa kaka kenye skaka krato. Eyo bota se kwempura so no de bia na betu bi ka. To ba bomba na no yira ya ba ko mako bank akopɛ kwesi na bi asko so no to bi. Emfa me pin ko no tuma. Praise God. Amen. Because the secret is your power. Ebinum kasa. Adie bia da wani ni ku wani ni yire besusu ho bia. Jesu o mana banfo te. Ajesu o mana papa te. Ajesu o mana yere te. Yes, you will be a fellow person in life. Because abebiaro woji nimtemi nyansa efura fefronche. But yes, I was so she yes. Kemeso amen. Amen. Enti owura ya ya friend wa Joseph. Was so die. The person ni nyina de ka kosi ane se ni nua no ton. Omo papa ana okodi Potiphar efie. Okodi won ma ana Potiphar yere nsuso. Etu na ni si Joseph so say. On tiase na one ne na. Ene bibia o. One ne na kwa. Yo pepe odema Joseph ampre. E ma ye bi asem to no so. Ya ewi aso hu. Ya asem to so. Yes. Na enya no kra. Na wani ni wo mu o. Na ayi so paswa. Ehwe bansi baba. No kra no bedadi. Yes. Bare kamia sa e kristo fo bepe. E kiri fo bepe. Na mso fo bepe. Se ya asem to mo so a. O mo tuni nyina ma wate. Na o di dia ba sa ne ho. Na o de no me kasa dia sa ne ho. O ye sa wi fo. Na amanya mi asema mo. Tadi asema to Joseph so. Tadi na ko to fiase. Ye ntwe do achoka. Genesis chapter 40 verse number 1. What you say? What say? Na ensem le chile no. Na ensem le chile no. Mizini ne fa sheni. Ya di Joseph akọ to fiase. Na ya di ko to fiase waro. Na a prison for bi ha. E ba ko eye mizini ne fa sheni. Mizini ne fa sheni. Ani on the pan to me. Ani pan to me. You offer you am amba me pacho Pharaoh etualidi. Yes. What's in offer you am na sa a prison for you afu wo mu ra no. Mizini he no. Na Pharaoh bi fu. Na Pharaoh bi fu. Na pia for be no. Yes. Na esa chef for penny no. Na esa chef for penny no. Ani me pan to for penny no. Pan for penny no. Yes. Na do bi fi ase na owu de mu ko prison. E wa akobia fi penny no fi. E wa akobia for he no penny fi. Na papa na Joseph suda na Saul ma so na Joseph suda. Yes. No so for no. Yes. Na akobia he penny no. I am a sim share so asmo. Na asmo na wachere wa fi so kakra. That's your 5. Na mizimi he fa shini no. Ene me pa no no. Yes. Egu fi aso ho no. Na o ba no nyina aso so da ye ana jokro. Praise God. Amen. Eto mo da prison one man no mi nyina aso so da ye kro. Yes. Ana jona no mi nyina aso da ye. Bedofo da be na wo da oso. Da ye ban na wo da oso. Na wo bisa e ho aso kire. Da ye bia wa aso kire o.
ɛdi sɛ wotie mi na wotɛ so daeɛ a ɛnfa no sɛ ɛyɛ daeɛ ɛnfa no sɛ daeɛ saa pa pɛ obi a wɔte daeɛ ase na wɔnte waseɛ ɛfiri sɛ daeɛ so onyankopɔn adi kyerɛ nnipa ama nnipa hunu anama ɛsɛ sɛ wɔtu ɛwɔ abrabɔ gyeme so amen so daeɛ na wodidi aduane no nso akɔyɛ asɛ nkwan aduane na nnam bi gugu so na ntwenam bi wɔta so saa daeɛ no wɔamɔ mpa yie a wɔmɔ da abayifoɔ ano gyeme so amen mutumi so da na kwabrane na gyina ɔba bɛsi akyi sɛdeɛ ne tuo si ahurihuri na wosi yi adwuma no wɔakyerɛ wo a ɔda sɔre a ɛka no nko na nka wasa da so saa da no bi asɛm da so nti medɔfo ɛyɛ mfa da so nni agorɔ enti apinsafoɔ wɔ yi patwɛ mu wɔ afiase ana mo mmienu nyinaa sokɔ daeɛ sɛ ɛbɛ kata fa ne patwɛ mpani ayɛ ho mema ne adɔfo ɛyɛ True Church International yɛyɛ Kumasi Sokoba Wood Village Bɔla Junction ha yi a ɛna ɛyɛ asɔre ɛnukua da biara yɛbɔ mpaeɛ ana ne patwɛ ofie da biara nso ɛwɔ tonight memenda yɛhyia yɛ asɔre saa ndɛfɔ mmiɛnsa emu biara bɛtumi abɛsra yi sɛ kawa kuma sɛ ɔbɛba ne yɛbɔ wɔ so na ɔbɛda ne tidi ni a ba yɛbɛma asɔfoɔ no akɔbɔ wɔ so na yɛne mo nyinaa di Kristo asɛm no anamɔ akyi na yɛatena Kristo nkyɛnkyɛn na ɔba yɛ gyeme so amen yɛtɛ bi atwɔkɔ ɛnto asɔ no wɔsi na mezi ne sɛhyɛ ni no ɛti mezi ne sɛhyɛ ni no ɛne paanoto ni no ɛne paanoto ni no ɛwɔ fiase hɔ ɔba no nyinaa soso daeɛ anadwo korɔ no ɔba no nyinaa soso daeɛ anadwo korɔ no ɛsono wei ne daeɛ ase kyerɛ ɛsono wei ɛne ne daeɛ ase kyerɛ ɛna so wei nso deɛ ɛda yɛ so wei nso so ɛde ne fi fɔ wɔn nkyɛn anɔpa enti anɔpa ne ɔde akyerɛ yɛ no ne fi fɔ wɔn nkyɛn hallelujah amen mebatɔ nsowura brawa nsowura eti adi bɛ kyerɛ yɛrɛ ana yɛ bɛ yɛ kɔ wɔn nkyɛn kɔhwɛ wɔn ɛna Joseph ɔn sɛ wodi nyame asɛm akyi a baabi a ɛde wura bi ano na adom o papapapa ti asɛm ni yɛ pàtó kwasi a ɛna Joseph wɔkɔ efiase wɔ ɛna wɔkɔ sira wɔn sọpọ kọfẹ prison bọ ebi ọmọ yẹn dínà kótó prison àti wọn náà bẹ yẹ in charge officer ẹnna wọn náà prison afọ ni so jẹmi sọ amen yẹn tẹ do ọtọkọ òfin òbí kò wọn tẹ alọpàá kọhwẹ wọn ti Joseph tẹ alọpàá kọhwẹ wọn náà hwẹ náà wàyẹ sumusumu o sẹ nyame bá àwọn tí wọn kọta yìí nana o kà sọpọ bọnyẹ ehu o hwẹ yie ẹwurade asam sẹ ẹpẹ mi kọ wọ yie a nipa yẹ bọ asase so no dodo wa bẹ dani bọnyẹ yẹ fọ. Jẹ́mi sọ amen sẹ́mi kùtì náà mi ní nsọ ẹ̀yẹ bẹ̀rẹ̀ nsọ náà yẹ kó sá amen asẹ́mi sẹ́mi ọmọ ètí fẹ́ nsọ yìí kúrò ọmọ náà ọ̀pẹ̀ni ẹ̀wọ̀dì yẹn kó pẹ̀nsẹ̀ mi ṣíra sẹ ẹ̀wọ̀dì má jẹ́ oyè bíà ẹ̀yẹ yìí àfi yẹsi wọn ní so bíà ọ̀rọ̀dẹ́ pẹ̀lú tó mi mú àwọn na ẹ̀mbrẹ́ mi na yẹn ṣí ẹ̀nà nyàmùtẹ́mi sọ amen yẹn tẹ́ bi àtọ́kọ́ ẹ̀tọ́ ọ̀fẹ́ náà ọ̀fẹ́ náà Joseph kọ̀ wọ́n kyẹ́ ànọ̀pá ẹ̀tì Joseph kọ̀ wọ́n kyẹ́ ànọ̀pá ọ̀kọ̀hwẹ́ wọn ẹ̀nà ọ̀kọ̀hwẹ́ wọn n'ahẹ́ ní wọ́n ayé mọ̀sọ̀mọ̀sọ̀ ní ẹ̀mẹ́ntẹ́ ayé mọ̀nsọ̀mọ̀nsọ̀ ẹ̀nà òbísà fọ́ọ̀lù púpọ̀ ní kàrẹ́sẹ̀ òbísà fọ́ọ̀lù púpọ̀ ní àlùtúni ní kàrẹ́sẹ̀ sẹ ayé tí na mo wẹ̀ fún yìí mo ayé wẹ̀ fún yìí sẹ mo ti hàn máa yẹ mọ̀nsọ̀mọ̀nsọ̀ yìí Edientu ɛnɛ mɛnum ayɛ bosabosa asɛ ɔyɛ bosabosa asɛ ɛnɛ ɔka kyerɛ ne sɛ eti mo nkankyerɛ mi yɛ yaso ɔyɛ ɔka kyerɛ wɔn sɛ ɛnɛ ɔka kyerɛ wɔn sɛ yaso sɛ ɔda yɛ hallelujah amen abrabɔ ni di obi ato ofi ase yes wotu wɔn nyinaa ɔpɛ mu afuro bi hɔ ɔmpɛ ɔbɔ nyinaa no badi ebi di ayi obi ebire bi epɛ mu nti no bonya yɛ bi nti no ɛnkɛ obi akoma sɛ wɔn nso ɔbɛboa ɛsɛ obi a yɛ papa no osuru ana prophet ana de mega no yes prophet no ano no hwɛ obi a yɛ papa no osuru onya ɔbɛboa because ɔhwɛ wɔn kasa yɛ yes wɔn nanteɛ oni ne yɛ bi a otum sɛ
na misumu mu pa but ɔbɛ bua wo eyi ɛyɛ asɛm na wakae obi biara no nipa no odi kan suro no saa life no a suban no awurase kɛseɛ bi ne adeade no a eti kamea yɛ sɛ asɛ ohunu sɛ wɔn nso saa bi na wɔyɛ deɛ bɛyi wɔyɛ so bɛyɛ awurade mi enye n'anim atam amen abrabɔ mu onipa bia da ɛsɛ sɛ fa ne so ama yɛ abrabɔ yɛ biara no ma wɔn kae anamɔ bi a adi kan asie atwam na ma nhyia ne nsankan na awurade ne sɛ nhyia no kwan ma hallelujah amen na awurade ne sɛ nhyia no kwan ma yɛ praise God amen kekame nkwa ɛto ɔsɛ no yes wɔsi na ɔka kyerɛ no sɛ ɛna ɔka sɛ yasoso adaeɛ nso obiara ne wɔ bɛkyerɛ aseɛ obiara ne wɔ bɛkyerɛ yaseɛ ɛna Joseph ka kyerɛ wɔn sɛ onyankopɔn ne nkyerɛaseɛ wɔ onyankopɔn ne nkyerɛaseɛ firi no enti monka nkyerɛ me ɛna nsahyɛfo mpanin no ɛka ne daeɛ no kyerɛ Joseph ɛna nsahyɛni no ɛka ne daeɛ no kyerɛ Pharaoh Joseph na Joseph se ɛna Joseph ka sɛ ne daeɛ no mu no wɔtade mu no na hwɛ bɛbɛsi m'anim na bɛbɛ no pae nkorabata mmiɛnsa akan nkorabata mmiɛnsa na ɔse na ayɛ sɛdeɛ ɛfefɛ na ɛnyini na agunhyɛne na abɔnsia na aba no abere na Pharaoh kura no so kura me na Pharaoh kura no kura me na metete bebe aba no egu Pharaoh kura ana bɛhyɛ Pharaoh nsa bi de kura no hyɛ Pharaoh nsa gyeme so amen ana mepatwɛ bebree hyɛni no ɛka ne dayɛ ana ɔde kyerɛ Joseph yes ɛdeɛ no si yɛ ɛnti asɛ no kɔe ana Pharaoh kaa kyerɛ no sɛ ɛnkyerɛaseɛ nie nkorabata mmiɛnsa no ɛyɛ na mmiɛnsa ɛyɛ 3 days na aka na mmiɛnsa aka 3 days na Pharaoh ama wotiri so na Pharaoh ama wotiri so na wasane de wɔkɔdi wotibia bi na ɔbɛsɛ nsiw ɛde wɔkɔ ahemfie na Pharaoh kuruwa no so ahyɛ wɔn nsa yes sɛ aka ne asɔyɛ no na ɛnsahyɛne no nanso ɛyɛ no sɛ aka ne ɛyɛ no sɛ wɔso dae ɔse na ɛyɛ no sɛ ɔkae me kai babu yi ɔse don't rush na ɔse na ɔde Pharaoh kuruwa no ɛbɛhyɛ wɔn nsa ɔde Pharaoh kuruwa no bɛhyɛ wɔn nsa bio sɛ aka ne de na woyɛ no aka ne nsa deɛ na woyɛ no a nanso woyɛ nanso ɛyɛ akae me ɛsɛ si yi a ɛyɛ abɔ ɔsɛ ɛyɛ abɔ mɛ yɛabɔ mi di kyerɛ Pharaoh yɛmatɔyɛ n'ɛbɔ mi di kyerɛ Pharaoh ɔbɛyi na dan yi mu hallelujah amen ɔmo dɔɔso na gu afiase ɔmo dɔɔso aha ne deɛ nipa mmiɛnsa ho asɛm na wɔka paano tuni ɛna nsahyɛni ɛna mepatwɔ bebree ka ne sɛ Joseph no amu yes baako deɛ ntɔto so ɔnyɛ bɔne deɛ de nakɔ hɔ gyeme so amen mmienu no so deɛ ɔmo fo ɔmo wura eti daeɛ no ɔmo so yɛ ana baako daeɛ so no mepatwɔ Joseph akyerɛ aseɛ ana wɔ se ɛyɛ a kae me kyɛta aseɛ ɛyɛ a ɛdeɛ kae me bɔbibi kyerɛ Pharaoh hallelujah yes ɛnkae ɛnkae ho hia wo bi wɔ adeɛ a yɛakae medɔfo patwɛ bebree mene wokasa pɔpɔnyɛ ho yɛmu sɛ wo sɛ nyame ma motiama nɔpa yi yɛwɔ nkae baabi yɛne nkae yɛwɔ nkae a baabi sɛ wonni nkae a adepa bia ntumi ma wo nkyɛn ntena hɔ daa wo obi a wɔni nkae wɔne boniayɛfoɔ nsanka Yesu amen nti to kakra abele ma nyame ma ne sɛ patwɛ bebree mama yɛnya nkae adeɛ a little thing bia obi bɛyɛ ma obia nyame nkae da ho sɛ try so be appreciate yes na de bia wode kyɛ sɛ wode de bia na wɔ sradeɛ obi wadeɛ na yɛ ɔyɛ kakra bi pɛ na aboɔfo obi na tifie a fi a wotumi madam wankasa gye tom sɛ nansa ahoyɛ nya wokyerɛ pɛ paa so sɛ wɔnhyia sisa asomasi a ɛnkɛdale ka na ɔma nyina buada sisa yi ɛmo sa kyɛ baako ɛma wo no ma wo no mma ɛma mpe wo kurukura nya bitii ɛnɛ wo ne na ɛyɛ aka
wɔn ni aka ɛyɛ papa bɛɛbi obi nam ne so ama nnɛ wɔnyɛ adwuma ɛwɔ central market wɔnyɛ baabi kakra a wɔtɔn nneɛma ɛno ne nipa korɔ yaka ɛyɛ bɛɛbi mumi anya nkae te awurade asɛm sɛ Joseph ɛka kyerɛ aberanteɛ no sɛ ɛyɛ akae me yɛ akae me Ghanafoɔ mmerante bebree ɔmo ne nanam ɔsaa no dodoɔ no a adwen ɛyɛ black ɔyɛ brɛbrɛbrɛbrɛbrɛ etu kwan pa bro kyerɛ a yes basa forget onua baabi wɔ akwantuo na wɔpokunu na wogyegye w'anim kɔfa antie bi ma ne sɛ ɛwɔ deɛ madamfo na asemasi deɛ ne ho dwo nti wɔbɛware mpa ne nkɔ a asɛm a bɛsie no wɔne wotu kwan nyina ɛnyɛ ɔdɔ kan o hwɛ nkrataa nti na wɔ papa no wapene so gyeme so amen na onya ɛne kɔtena wie na ɔde nkrataa no yɛ biribia na bɛma no nya nkrataa sɛ kim ɔtu firifie no ano no nti nkɔ aborɔkyiri a sɛdeɛ ma no binom ahuna ma no ebi kɔ atumi bɔtam kɔsɔ saa nneɛma no nti bere a Joseph ɛne mepakyɛ bebree aberanteɛ no kasae ɔne wɔ sɛ deɛ bɛyɛ wɔ se ɛyɛ akae me mɛsɛ sɛ yie a yɛme abɛyɛ medɔfo yamadɔyɛ ne bɔ me bi kyerɛ Farao onipa a ɔyɛ poniayɛfoɔ no ɔpere wɔ no ankasa no yɛdie ɔnyina foforɔ deɛ ɛti baabiri a ɔnyɛ aduane die no ɔnka nkyerɛ ne nua sɛ da mɛyɛ nkɔ ne ha menya aduane di na memfa me so na memmoa wo baabi a ɔpɛ sɛ wobɛgye no nipa poniayɛfoɔ nhyɛnka Yesu do nti ɛberɛ a Joseph ɛtɔɔ saa kasa no kyerɛ aberanteɛ no ampa 3 days ɛne ɛbɛfa aberanteɛ no ɛkɔ ne sibia na ɔka nkyerɛ ne chapter 41 verse number 1 a ɛba ɔse mfie mmienu akyi ɔwo nipa yɛde kɔ Farao nso daeɛ kora kakɔ no sɛ Farao nso daeɛ a aberanteɛ no wankae nipa ti mu ɔden wɔdidi wɔenjoy ne life ɔyɛ ka wo ba tɛnɛ yi fɔto a yɛbɔ yɛka na ba Jeli chapter 41 wɔse na mfie mmienu akyi no Farao so daeɛ aberanteɛ no enjoy ne life wɔne ne yere ne ne mma ɔdidi ahemfie na ne wura fi sɛ ɛnam obi so ana wɔfiri afiase wɔ na ne wura fi sɛ ɛnam obi so ana ɔgudu saa mpɛmpɛnsoɔ no hallelujah amen ne yɛnka no sɛm sɛ ɛtɔ wo so ama ɔpiti wie a ɔsoa no bɔ mpaeɛ na Onyankopɔn ɔbɛkaw hallelujah amen na sɛ afa wɔ bi so ama wɔn so wɔabrɛbɔ asi yie a ɛyɛ ka nipa a ɛfa no so ɛma wɔn so wɔabrɛbɔ asi yie wodidi ayɛ amasafo no bɛbi ɛfiri sɛ Onyankopɔn asɛm te nhyɛ yɛmmɔ ba yɛn ho nhyɛnka Yesu no amen enti ɛberɛ a aberanteɛ no enjoy ne life no wɔse mfie mmienu akyi no ɛdeɛ wɔse na mfie mmienu akyi no Farao so daeɛ na hwɛ na ɔte asubɔnten no hɔ hallelujah enti ɛberɛ a Farao ɛso daeɛ a mepakyɛ ɔnya asekyerɛ no na ɔko akyere so na ɔhaw ɔba no afei na aberanteɛ no sɛ yie wɔ hene ɛnɛ makae memfo nsoɔ onipa biara afa yɛ so ama na brɛbɔ si ne yie so ɔwɔ akwantuo ma apurokyire so ɔwɔ Ghana ha na asi ne yie na ɔnkae yɛ no Awurade mfa asɛmpa yi so ɛmfa wo nkronkron kɔhyɛ no na ɔnkae yɛ na ɔmɛyɛ biribi mfama yɛ hallelujah onipa biara afa yɛ so ama na brɛbɔ si ne yie biara Awurade ɛnhwɛ so na yɛn so ɔnkae yɛ na ɛnneɛma pa bi nso ɛmmerɛ yɛ abrabɔ mu na adidikya anim na nenam hyɛnka Yesu no daa
adidija elim na nanam timiya medofo mento masem ne subum ponye ya adia eye onyangopo ali so bone kese a se me no mie no ye de kra ni nipadua si wo se ye betu wona mo a enye yie na efefe musuo no no me ebe ni papa boso efefe musuo anu no me ebe ni papa boso so bi bi ma wa ya kai ne be ni papa Jemeso amen. Amen. So ebi ye bibina wa eya kai. Yes. Na tell papa say yes. Yes. Poniye on every person. Poniye. We the baby back the papa the dem baby say to na ye le kakra. E du so toa. Who do so wa ko ayi be say ayi anya do so ayi what to for so moska. No control. Aha man ya mintu edano na siye ni paponya fo kaide o wari obay nyina wudi kapre obay na ahwewa wudi bema pa chobona na kasa obay wo yire na ahwew saa ni sika emo nyane maudi tobosa shos emo sengret emo skatu botom ena akoye piama wo hwekwa wo do yire nam so ena akoye piama bema wutie ne hwekwa ya wo do yire nam so e ofie de piama wo yire timsuo yes na miehu wan sakra wake na wa appreciate wo yire atialu ko onoma akwa na eyize ye atialu na ba wo yare ya o ka se ko kitchen wo die si ya anwa mo ko awon wa ko emotion Ewurade sha Ghana for mada amen Ewurade sha Ghana for mada amen hallelujah amen oba basia hwe enmonyamu a ukunu ahyewo yes wabusuam sai enmonyam ne busie ba aso na hwepan a wodo dem anam so padonya kaidobi Jemeso amen. Amen. The last quotation, 1 Thessalonians 5:18 yempau. To nyame mani adofonam. Ye wo Kumasi Sokoba Woodbridge hawa. Bella Junction don kuala. Ampaya ebega eyempabo kese a. Ye ukara bia na eyempabo kese. Ti woton safre nyame mani adofonam. Se na ani ahyase 2:00 PM na yapon. Betini aba na onya bompae. Ebi ana oya adore bi amobi na ni anso odeboni atua waka pacho bebre aprante ema bibi ahaw enta baba wa me nkodo so enta ni pakura odeboni atua aka no nkoma la mo se ukotome no ukuku no jana onyanko patelu ne ne ba oni aprante ya wo wudi bi na hwe aprante wa na wudi nyina ayekwa wa mo baba wo sesipam wa no nti amabu shampopo emobenka esesen kan wo fu wa wo fu do ni uprebe wo because amani nti the patron of the shana bowa enkoye no pa enkotoro mini abana se wono de wo ye de kwa kokuno 518 I was so pay obi na fast one kombia so no be kwan to ape yi antena ho de so kwa be yese mo panche wadon be kwan to Amen. 1 Thessalonians chapter 5 verse number 18. Kekamiengo. 1 Thessalonians verse number 5:18. Verse number 18. Edu. That's what 18. What was I? Yes, yanko. What's it? Mona si ade nyina mu. It's a word I'm saying yanna se ade nyina mu. Na yei ani de onyankopon. Hallelujah. Amen. Wasi yanna ade bu nyina se. Ade nyina mu mona ade nyina mu. Ade nyina mu yare ka o. Ye da se. Amotre ka ho. Da onyamiase. Akonhyem ka ho onyamiase. Hallelujah. Amen. Ade nyina mu. Ye na yade ase. Amama ni etirifo ni odafo ehutieme. Eya mo ni na yade ase. Awo ha mo. Wasi ade nyina mu mona se. Mo mi na se. Ade onyago pepe. Awo ade onyago pepe. Ewo frifo no. Awo yabi Yesu Kristo. Hallelujah. Amen.
Abete. Hallelujah. Amen. Into a message at the Bible. Yadu see her. Otubo nyabupe hu yamabo. Yame. Osoro adese bonya wumbia etiebo biano ontum free mu. Na yamote nyabrabo. Na okurungi enye onye urade. Amen. Na yesu yenshina munyam. Amen. Ayo True Faith Church International. Yes. Sokoba Wood Village and amote wenken. Tiso ya bomoa. Abichemi se ewiase nkona wie ya yebesaba. Na yabetwa asempa no so. Dawu kuyada eyempa boda kese. Until the three others right. If you're the Pianso, I watch tonight. And you may play near Shassia, near Ponsua, pray near Pon. Women the Pianso, yet a sorry elbow. Until Namia Donosua, 3rd March. Yet 7 days program. It is Shassia Bob. Yes. Hania Mania Dias, and I say, Nakopon with 130. The 3rd March, the women. Until a dua with a child. For who should the number. Paper you try to na wafre 0243 81 97 56 0243 81 97 56 56. Your telephone number no. Yes. Enti efra your sopeni number am there to gano. Komo tutu bi o bia no. Wetumi yetu san komo no 0243 81 97 56. Problem bi a wo nemu bia no. Yes. Offer number na Prophet Jacob Bechi and I'm the number atugano. Yes. Offer obefa no no dem kodo. E bi so a bi a go ma obefa no wan nya no. Nipa no boss the number nso ni 0240 98 51 96 0240 98 51 96. The numbers in here too. First one is 0243 81 97 and 56 and I'm making 0240 98 51 96. It never ya tuma a don't clear that. I am Pablo Weba and Yafena. Ubu Jessica Bia, yes, and Pioneer Noble, yes, Church as ye correction, ye toa, ye diadesio, ye bought for the diadesio, yes, the Soviet family, yes, but you would do it, no, Anna Yanton, Nonton, tell them one more can again, but who could be a bit more, yes, praise God, Amen, young Pioneer, young cop, yes, in your Bible, so I'm a cheers. No other than Amen. Your mammy, young shall be paid. Now, almost to man and Cosso. Amen. Your baby are the first area, yes. Your Miaso Amanabroso, enter to washing. Amen. Anything we have vampire. Boy, no treasure. When I want to use Christo, what I say. Amen. I didn't ask you for the way you are a confrontation. Amen. Now, you would die a person you what tell to me so. Afa nkwano so ame abegu apana na nsam ne de atiefo ne akra nyina ehye na sepa cha se ho gonkro no mane metete mu ebe enye ni paponiefo e wa asase so ene enye ni paponiefo entia ye nuanom ene enye ni paponiefo entia wo wurade ade nyina mu no na efe mu aseda emma na ye appreciate de nipa enso ye baye na wo hira akoso ane yatena hira man Ghana hira atiefo ne abofo nyina e cha se ye nsam na adwuma nyina mane ye yie na etu nkruma ye afono akonsia ne ohanya mane a obonofo asusuafo hono na masampai so esankan ne nyina na otompo ai ma de pa happy and so na usa de bedu happy mu a ye bekoso ahye no nyam honkonkro yes the tin kuruma ye amen onko mu ko sufe ko do so dwem amen e pa igu so to wasem no urade e ma ye nkoye de ensem pata ma nwosra no ye kase na fa so ese bonsamfo nguma fa so twa krama wuti onkofo no urade a wahye ye mbo utin ni Christ nsam ane Yehovah ego ni paduawo na ya soju bo hobai e Yesu Kristo dinu amen amen.